no emu moma kwa koyo operation bi na bibia si ewo chire emu nsama hodo ya de ba National Anti-Illegal Mining Operation Secretariat no 9 months sebre kasai atoye etifi fam wafa bo wombo ekowie ase ne asi achire ya de ba afofo bebe ka ho ene aboabo no ya yede bramo yemfa mu aseda no ema aboafo vitamin ka no de no wadwaso wunya bia bebo apa wei eyaduane eba Ghana mfiedro no ne akire ne yentom asembo ne biada eno nti wo pa no de kama wo be no ma ho atwa wadafo ya ma ne vitamin yemfa ebibia nso mu cafe bi anim so ya banana strawberry choco ena pe de ope bia ebi ewo ho mesro ya bowra bebe atontontonto no de na bodi vitamin no kwakwajo de calcium omega 3 6 and 9 nyina ewom ti ne etufo se wo ya ba atanya wo nkwan kwhye baabi wo ma ne gura wo ma kwada ne bia bebu akwada ne pa na wanya bi abobo bi anunum bi ma ne ho ayedene vitamin eno ena Kwadora Kon Royal Enterprise do krasi ne aduru na ba ene ahoto na ba sisiemu ha obekọ esa krasi ne aduru nti sanso na ye nuama no mafichikromu ha wa hodo da wonso okrasi ne aduru na ba saa ha uni nyina afiri ho benabone abenedie entiemu ahodo ne se obekọ adwuma akọ de ne nyina krasi ne aduru ne si jai saa suban no benoma aduru ne bi na ne nyina ase ntu koko ho nsem pressure no infections ahodo siate kamema wa ye mere wo mpamu ye nyina ekonomo krasi ne aduru no na yi saa ha no de afiri ho no mama enigi asumdwe mapa aba ma ne o ma nyina akoso promise about repa enu no nya na ewo honomo posa kapidank Mr. Heba ni nyina wo mbro ma woduru hono ma won sabekan do no bi Sax Pharmacy no patase sanso no Otec FM hanom aduro no ebi wa ha Time FM obo asitachima wo Free FM ejoso aban aresabia na mu honom nso ye kone akotwa aduro no bi wo ho Fredman Seba Dani Heba Top Amazing Heba Otafomented disabrosen mu ba bi eto no oman Ghana fa na nyina wura mu a wo so hwe okurasini aduro no 0244470067 ya homa ampanifo de djuma fra enkomo bewi asefata no wono beje so no wo adi perfect series books no wadwaman so enwoma suya eye japade kase ya betumi de agya oba uwu achi oni obia ni hu mansontwe fisia no negu ni tri ba bi obekọ bi ode na ade nam eye perfect na yeken kama yiti abobel enwoma sua so na de atuma na ka stamp boso efri kg1 kosi GH3 abofra ne besua de de anhwe benkum nhwe nifa eye perfect enwoma ahodo de ba adwaman so no e na wo hwe ni mu suku ahodo mu na no fo nyina sanso na ayo wo fo a wonom se brase honom wo sete mock exam terminal exam sana fei midterm examination ahodo nyina ntu betuma besu eje saa semisa bi e de aso abofra na hwe sana ne nso hwe brekase no ebre eduru kumasi aputoja wo station honomo wono won kan ne potamu nyina so kodan so my first stop wonna se wodo ba ne da achehya won sa de obebo ho ban de amawo frempanimfo e wo 0243 299938 and 0540 755 465 enyuma na aboaso asene beka ho ene de ensembwe ebre wawiei samufo fa John entwi bosia kon labo asonfunu ne yem yenumidi mami ajwa nyanta tando meni abrewaba kofichumesi afika se no emu ensam eni Asem Beba Dabi ba ne santi ensam agodro ya boabo no ya todi kase awiei ya de baba beshum na ya hye kase no afri enkrofo bi anansem ho wamo ekopie mu ene eyi ahafodie wamo ekoye robbery attack bi ewo businessman bi so a na enyasem ketwa kura wuye no free wa wamo ba ya boa ye hunti ene yatuoi ne kurekura wamo enyasem ketwa wamo kọ baabi atotototokoko yi bi ekoye robbery wo anya ho nko a yate yakura se baabi a yeto gold mpo wo bishop ho nso wamo ekoye anu ni nyina eyakoro no na eni gisem a ababeto dwa wasem yi mu se sankrofo na womo ekoye sa robbery game no gang no emu enipa mienu aposifo ensa aso wonmu ya kwa maso na yene yamane boni kwame gini boten kokoto akodi enkomani abisanse enu omobutu he ba ne sein ena aposifo duaduamu a won matumi akire nipa mienu ewo sa ensemi emu kwame otemenka yabo ahomaden se nsa beka kwa mebiem na ya bisano de esiye a eka ho bi wo mo kwa gang operation wo mo kwa baabi atontontonto gold baabi atotototo kokko nso ni nyina wo mo eguso ya ne wo mo kwa ha no ma kwa ha mo kwa no ma kwa ha ya wo mo ewro bi nsa kwa me beba na emu nsemo de amaye kwa me mai de ne yenkosiri mantam no mu emra
na emre kakra ni de na nkenimsa somdua ba adwobre nanso ni pabonifo bi ansa ma wo mu so wosirem hono mo a enya asem ketwa we no ye kɔ wapuli eno ewo yendi mansini no mu aposifo akɔkyiri nipa bi a yesu se nipa bonfo bi kyire ni kosie ye aka hu bi enipa miensa bi nso wakyere wonom na no na nam so na DCOP wisdom lavoy ya wono ene epanimpa asire mantemoda posisa dom no ano ebra wɔkɔkyere sa nipa yi emu nkyiremu ahodo ne na nka wɔpɛse wɔde nipa a wɔkyere ni kosie ye no Simon Poko afiri ama ne boni a wɔde akyire wato yankra Minua medase DCOP wisdom lavo papai na akopiemu ewo Northern Regional wɔyɛ Regional Police Commander ewo honom anopai wɔne nsɛntrɔfo abɔnkomo akyerɛ adwumaso a na wɔtwe mu aposifo mpatemu wɔn adie a atimi aso abapa papa kyerɛ mu sɛ on December 2nd ɛno munya ne nteɛ sɛ wokopiemu ewo kura a ɛbɛn yende ɛfrɛ no Wapulia Emrantie bi atimi akɔkyere obi asi a ɔmo afrɛ onipa koro na busuafoɔ sɛ ɔmo age sika 100,000 Ghana cedis ɛde afrɛ na busuafoɔ sa anya sa ɔmo betimi agye ne nkwa ɛde afrɛ ne nsam papa kyerɛ mu sɛ ɛnam sɛ ɛmro munya sa nkra no ɔmo wɔn ho yɛ ha ɛpa polisifoɔ maako enum sɛ ɔmo nkɔ Wapuli kurom hɔnom ɔmo nkɔ nhwɛmu mapa emu dɔ sɛ ne bɛyɛ a ɔnsa betimi aka abɔnefoɔ yi a ɔmo di saa ahurukasɛm yi ɔsa kyerɛ mu sɛ on the 5th December ɛna aposifo ebra na abɔ ahomachen no mienu apa ho sema aduasa saa nipa maako ɛnan yi a ɔmo akɔkyere obi esi wɔn ɛyɛ wɔn adwene sɛ wɔn dwane emra na aposifo echesi wɔn no ɛnema abambofo etimi nya erifrom hɔnom ɛyɛ motorbike bi a na sensodie ɛyɛ M25-NR ɛno danten a Samsung mobile phone a na ɛka ɔmo ho no ɔmo sasa ka ɛkeka moto no ho ɛno nti ɛmo trake abɔnefo yi a mo nkohunu sɛ wɔn akɔhyɛ biaye a yɛfrɛ no bupa a ɛno ɛwɔ bimbrɛ na afɛ yɛdi kwantempɔn so hɔ na abɔnefo yi ɔmo atimi adwane akɔhyɛ apolisifoɔ ma wɔn ho yɛ ha na mara wɔn kɔkye wɔn no akɔdane atututuo ama na nya asɛm ketewa koraa na bere na atututuo no ɛkɔ so no ambofo yi ama wɔn ho yɛ ha etimi kyerɛ nipa maako mmiɛnsa ɛwɔ atoyɛ mu hɔ a wɔkyerɛ mu sɛ nipa maako mmiɛnsa a ɔmo atimi akyerɛ wɔn ni ɔmo di na didi so yi abrante Haruna Seidu wɔnya mfinhyia no aduasa baako Amedu Bandi wɔnya mfinhyia no aduasa ana afei Osman Bandi wɔn nso anya mfinhyia no aduanan wɔkyerɛ mu sɛ onipa baako a na wɔka saa nkɔfoɔ mmiɛnsa ho mo yɛ nipa nan no etuo kan na wɔde da ahyɛ afa modwane a emprempre wɔn ɛhwehwɛ no wɔsan so kyerɛ mu sɛ emprempre ya no wɔn sasa so aka moto bi a na senso de yɛde register no ɛyɛ M25-DB a emprempre a polisifoɔ nsa aka wɔn gu so no so mo de ɛyɛ nhwɛmu asɛm a DCOP wisdom level ɛnam centralfo nhyɛ mu so ɛka ma mansa nyinaa tene sɛ apart from sɛ ɔmanya saa moto maako mmienu ɔmo sa so hunu sɛ sika bɛ 70,000 Ghana cedis a ɔmo susu sɛ saa nipa maako ɛnan ɔmo kɔkyere obi sie no ɔmo di nkan kora gye firi abusuafoɔ no hɔnom sɛ tefo bɛka yɛ amedi nkan kan sɛ ɔmo di nkan ɛkyagye 100,000 Ghana cedis nti ɔmo di nkan agye mu 70,000 Ghana cedis a ne nyina ɔmo anya kasa moto no ho a ɔmo de kɔyɛ adanseɛ ɛde ɛteɛ saa nkɔfoɔ yɛ mprempre ɔmo nsa ɛtimi aka wɔn no meno kasa yi DCOP wisdom labo aba amane akyerɛ mu sɛ asɛm a DCOP wisdom labo ɛnam centralfo nhyɛ mu so ɛka ma mansa nyinaa tene sɛ onipa baako ɔka saa nkɔfoɔ mɛnsa ɔmo akyerɛ no ho yɛ wadwane ɛnam sɛ ne tututuo ɛkɔ soɔ no etu no bi kan na wɔn deɛ watimi adwane ɛde nto bɛsrɛ ankorankora ne Ghana man nyinaa sɛ wɔn patam na hono sɛ obi etu akeka ne saa na bɔmɔden biara sɛ obetimi ayi apolisifoɔ asotere Simon Opoku afiriye ya mane boni ne ana yetie ye ni asie ewo Wapuli yendi mansini no mu ewo sire mantam no mu eno de besum yen ya kwagira pa mansin no emu eno ewo esirim atoye na sabre ya ye kasai na watwetwa mu na yewra Christian tetoyo no po sahene washa sese wote ne mrantie no de agum ene ya womo kɔ temale womo kɔ miaye bebre operation womo ye no baabi a yate se nipa bɔnefo sam ene no bɔne hu dwane niama hodo kɔ hɔ no na se wom de omani akɔ hɔ akɔ nhwehwemu na no na aba beto dwa se December ne da na etoso enum no efiada no womo ekɔ operation bia na aposifuo yi womo dodo ba aduasa ye hu ya ne se nkrofo atiagu womo so
we no kura de aduasa no ehun wo mo no na se emabunu yentiase enu wo mo to hye aposifo yi eso ye kire se kwan wo di aposifo no efa so no abusua na enya na no fiada wa bra mabunu de wo mo ye no ye kire se wo mo kwa ye kura no na komo de nhwehwe mu a wo mo ye yi a wo mo na me aye enu na aposifo yi ekwakoye de mu yan se mabunu wo mo dom dodo ba 30 wo mo ni aposifo no de abo ani anya sem ketwa wom na ne yatene se ba ye no enipa enkono ya che wo mo ye che mo breben na sam no emu ntwaso ahodo ne yenko na sa akode sam wo fa de ekoso nyina dam emfa ema sa akote menka ma ha mejo ka na ma fa ye ko ajwa asama wodi atuja ikura ye fe no sawie na sawie no ewo jirapa mensini ni mu ewo etifido apreman tem se de wodi kan de atuja no na ho na abra posifo ensema wodi atudwa yi omo ye omo hwimu no emanti echese omo nti omo ho ase de dia ada emata de enkoso ene ne nam so a omo to hye sa aposifo yi eso na abra omo to hye aposifo no so na adwa de wo mo yenwanwa ene se weapons they can say etuo ene niema aposifo edidi dwuma a omo de kopi mu ho no emanti wa no ebo aposifo no eprepra emu miensa no ewie no womu ewie no omasan awia aposifo tua womu de koye no enso ebi edeko ai bako enan ena omafa edeko eno ena aposifo enso penina wono ena da na aposifo adom no woda wono ma no eye DCOP Francis Yiribari Francis Yiribari DCOP wono ena wono so eti sa ensemo na ekoso no wofa na twa aposifo dodo no ad ko omukopi mo de kan say reinforcement ibi eno na nam so abotimi kwaje aposifo mensa na sa abre no ya bo no epipra ono ama emu ba ko de ni nsem abu a woje ne ho a enye na aposifo no tabria ye ka say di wo machi mu enko so de wadi kan de atudwa no na ehwehwemu gusu a ekoso a omo esese amanfo emmoa na wono mu aka no wamo enya wonom enche omo fise te wo ni tiremu a aposifo no enema omo didi dwuma ne bibi efe ne magazine e ka magazine anya kumasi magazine na meka adwa ni nyina ye sa magazine no eye adia container wamo efele eye fe am no ewu mu no eno emanti wa no afa emu mienu edeko ya aposifo enhuye nti omo sese ehwehwemu omo ye no amanfo mmoa omo kurumu ho ene community sector wo hia no emmoa na omo nya saa emanti wa no nchi wo mo se de ya ebeboa ma omo nsa ka saa ne ma no a akwakodi wo mo ho no na aposifo mi nsa omo prayer mu mienu di aposifo kire se ye tinya hwe omo enso ewe nearby hospital omo dem kupie mu ama omo ko na ba ko kan wa ne nsa mu bu ye no de omo enso dan kwakopie mu ewo wa regional hospital se onkonkwaje arahwe ewo ho se de ya ne madoko kama na omo ye ntotoye na sa amante wa enkwa omache omo ne de omo do kwakopie mu ewo court ene dey na court enso eni wo mo enso edi adwa enu eye de akoso ewo sawie ya ewo jirapa mensi ni mu enso ewo etifedo atoye mantam no enso emu adwa sa kwade mbo modenya no afa wani di akire na edi omo kwakwato dan ho ade besi wo ho no wabetwa emfonyini no edi amayen to so na ye ko Samra boy eno ewo Amanfi West Kropon mu eno ewo atoye etifi mantam no emu na sebre ya ye kasa National Anti-Illegal Mining Operations Secretariat 9 months ya ban we edeba ye no wo mudwumadie tirimupo kase ne se wona wotu fama gudie a enamra kwanso my Ghana yimu no obetu won so sa eno na aka hu bie ama wakopie wo Samra boy na o kire mu se bra wo koduru wono mo bia ya sa galamse no ekoso no enipa wono mu di dwuma wo hono hunu wo ma na mu nyina topia fa agyan ja wo mu mfidi ahodo wo mu di dwuma ni nyina wo hono mo aka hu bi ama se bra kasa di mfidi ni nyina abedi anuanu mu nsa eno ne nam so no wo mpanifo bo maba so se mpanifo tirim point wo pass akoi anya kwa wo mugusu a wo mo so mama Ghana ma ne o manyina konkan na no no mo ka kire Ghana fo so bia emfanshi ne tirim se ne wo mo empanifo de agya wo mo no e chese da so wo mo intensu ahodo mfusase ahodo no odoma nkoma no ma ahodo ododoma ma Ghana no mre so mbebo ho ban ama ne o manyina akoso asebre de Samra boy watu sa wo ho no mo a wona wo tu fo magudi anamra kwanso wadwane e de agya mo ne o ma ahodo nyina e wo ho no mo na ya toa so a
na ye toa so opanyini bi a wanya mfinhia no aduosia 60 years Desire Caesar ena ye frena dodo na abɔ ne mrane se the Moshia Walkerman na panyini sabre kasai wo kyerɛ se prostate cancer no ɛyɛ yade bi a mprempren ɛkɔsoro ɛwɔ manyimu ento afaton ho so se obɛbɔ ho dahuro na dahuro na wɔbɔ no we no ɔnam fam ana wɔde bɔ dahuro no wo kyerɛ mu se wɔ nante firi paga akwa akopie mu wɔ nkran ɔman Ghana na yɛkuro kɛsie no mu na ɛno ɛna mpanyimfo kyerɛ sɛ ɛwɔ mu kwansini no 832.4 kilometers ɛna ɔpanyini yi twa wɔkyerɛ mu sɛ nafo dunum 15 days ana wɔde edi saa adwuma na wɔfirase ne dai anɔpa yi a ɛna saa nante adwumadie no afirase a paga ɛde kɔ nkran na ne managers ɛyɛ Priscilla Ajewa wɔn ɔde ato dwa kyerɛ sɛ ɔma firi dwumadie n'ase na ɛkɔ so wano a ɛyɛ smooth na no na wɔkyerɛ mu sɛ ɛbra panyini afiri nante ase no wɔn nso ɛte kaa mu ɛdidi n'akyi nkakra edu anadwo a ɛna mbɛboa ne kɛse pa wɔ saa kwan no so na ɔpanyin so ɛna mu ne nyinaa mu no na wɔde ɛkasa ɛfa prostate cancer yadeɛ no ho sɛnea ɛbɛyɛ ne nipa nyinaa bɛhunu yadeɛ no hu a ɛyɛ ɛna na monto ahodoɔ a wɔsɛ yɛ tuo ne ɛde bɔ ho ban nyinaa yɛbɛtumi nso ɛdi saa adwuma no ama nneɛma nyinaa akɔ nkan na ɛno na wɔkyerɛ sɛ dwumadie no ɛna fam nti wɔsrɛ wabia wo nsam obie na apɛsɛ wo boa no ɛkwan da fam wobɛtuma boa mo saa kwan no so na panyini no anante fam firi paga akopie mu wɔnkran tirimupɔ ne sɛ prostate cancer yadeɛ no wɔde ɛbɛbɔ ho dahuro Ye jina we so na nsɛm ahodoɔ ne nyina da yɛde aba bewie ɛwɔ ha asɛmfoɔ ɔfa John entwi bosia kon labo na boafoɔ bi ɛyɛ nana kwadwo apia enoba afia aboagyewa agyasam Professor Jenim Boaten ana homane titom sa akɔde asamo ɔno nso ɛboayɛ asomfonom no yɛyɛ mienu midin mami adwowa nyanta tando menin abrewaba Kofi Chumesi Asani ebeko no 2-bedroom flats a yɛde ɛma rent tie me ɛhɔ ɛhyeyi pa ɛwɔ adwuma ko adudjama Kenya se adudjama baabi ɔmo frɛ hɔ cool base na ɛhɔ ɛna ɛwɔ aha nti adwumam Kenya se Kenya se adwumam nya yɛ ha ya aha enti abusuafo ewa adwumam ha ya Kenya se adwumam baabi afro cool base no a wa na ewo na dan no de abusua wonya bebo apa o sade niama wom no yentie mie na mo pedan wo Kenya se nyina adwumam ho nyina no mesra mo mfra ye na mo nkɔhwɛ sansa baabi ye wo no ekoyie papa meso we no benya wo air condition aha ene sade na ebo no nyasam ketua store room wom o kitchen wom ye wo one bedroom a esopao living room so kra de say yantam kakra ye wo fence a ye de age ho nyina nti security kra de woni problem ensuo wo fie ho kama baabi a be park wo cars ahodo nya cars ni nyina ebi wo ho afi your prepaid meter we nya fe na akotwe bi wo baabi woni obi akɔhye na akɔgye light bi a asɛm aba ho we wa na ebo ho na wo yusu wa de afi esa be kwan ho wo tibire bia wote si ya wafa ka wo na asen no medofo we 2-bedroom aha adwumam ha ya Kenya se baabi afro cool base na ehwa na eden ya medi ho adanse ewo obi wo ha say si ade mfie mienu we de ntesa so peso twa ne 1 year ana 2 years entensi enti frɛ number ne si ya me kasai na kokɔhwɛ dan ne mame 0531 557 246 0531 557 246 and now 0548 799 484 0548 799 584 me sansi number ni mienu so nyina biem 0531 557 246 and now says 0548 799 584 0548 799 584 Kenya se adwumam ya na 2-bedroom se amedi ho adanse ewo wani je ho a enhoma mienu nyina mu bia befre no wo mo baje wo so na onso atumi akɔ sin is believing kokɔ verify na kokɔ je awie ye gina so de ne nsam ya de bere mu ni nyina da esi ewa ha Asem Beba Dabi dwumadie etwa so
Apomodin mapade eno hepa plus mixture. Apomodin mapade eno hepa plus mixture. Hey, unia, Pavi, and the Plaxmox mixture no malaria dronana. Ani, say nam sa. Ubeje di sa menim wife nyina ye tested positive. Ya num bie no. Say a ku malaria mo ni nyina. Am ye nyina ye negative. Ade ho. Won ma wo ye Hepa Plus mixture no. And wodi we nsu aba. Sentia. E wo say wo immune system e strong da bia. Enti Pavi e support immune system no. Na Plasmox no so e tu malaria no gu. Malaria symptoms. Et say etipaye, afiafie, wonum ato, ahomre no msa. Ache kura 4 days na Pavi and the Plasmox mixture. Wanom no e tu malaria na se kura. Anya sa dia ko hu doctor. Fra 0542 778572 and 0542 807907. Magie ready pa. Pavi Plasmox and Hepa Plus nyina. A painful about more manufo and kwada woni mfie du mienu kan. Our pharmacies na herba shop. FDA aje dwede nkra to yatum. Hey, Opani. Mashusha wache. Sa perfect series books here. Oma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wo mo se wo tumi kenkan kama. Wo kabrofo. Na nkontabu akura de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo e na tire wo nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, nina. Every basic 1, equals basic 6. English, every basic 1, equals junior high school. Ne ban combine so or nina bi. English nom and maths nom me say. Books be anywhere. Perfect series, any B, na GS, any NACA, and so I'm approver into a batter pian koto be maneba. Hey, and that's a way dear. So could be crab to me. I could chew akoton. How many students who na and Otec 1029Fm. Almost as a mock exams, terminal exams, and a midterm exams. At the master kuswa, a here wamamua, at to phone call putuaja station wa, and crying down so mine. First up, and your mama beer, your tonto books beer for 0243 299938 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomodin mapade eno hepa plus mixture. Pavi Plasmox Hepa Plus mixture e tu malaria na se kura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Usumi pi ni menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture enya adwuma e be ye woni padua no mu no. Afie kura na e be ye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pa fie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye wo so ye Hepa Plus wife na abua no. Hepa Plus mixer. Magie ready pa. Pavi Plasmox. And Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacies na herba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MD aji edwede nkra so yatum. Me dofo pa. Me pa ocho. By Grace Hospital. E won sem kakra bi bisawo. Da bay pa na opa ebrese. Ena de menyare o na so me ko hospital me koye check up. Me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma. Me pese me hu na hoden se de tie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo ewo mi mu me genotype say me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa say ye periodic medical checkup ye checkup na no na bibi sie ya ye hu ne ntem ye timi ye bibi fa ho. By Grace Hospital e wo lab facility ai de hwehwemu ahoduo pii ye hwe wanim so beba be ye hwehwemu se be ya wo behunu wapomudin gina bre oni yenkasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Na hwan kra na ofre me sabria. Oh, hello.
Good evening, Bra Kwame. Good evening. 102.9 FM. Train. Uye denya me number. Mona mofa esumasi enya amanfo numbers. Na mo frɛ won by heart. E wa bra obuo biara anim no. Oh, Bra Kwame. Wadwuma a woyɛ no, ne kukuwa mu asɛm bambɔ ɛwɔ ho. Ɛyɛ a wogye amanfo ho nsɛm edidi dwuma ɛwɔ wadwumedi a woyɛ mu. Ebi te sɛ wogye edin, ne number bia ɔte nea woyɛ no ebia ɛmfa kwa mu. Sɛ wo company ɛyɛ kɛseɛ anaa ketewa mpo a fa obuo ema afoforo kukuo mu asɛm ho. Register with Data Protection Commission of Ghana EMRA na ama omu asɛm a wogye no ebenya bambɔ. Yebema onkyerɛkyerɛ a wodi bedi wadwuma. Call www.dataprotection.org.gh na register ana frɛ 0256 310533. Kukuo mu asɛm ɛyɛ ade a ehia na ɛfa obiara ho. Kai sɛ kukuo mu asɛm ɛyɛ baakofoɔ asɛm. Yeah. Yes, which cola? Bigo Cola, of course. Everybody take a sip, make you feel the variety. Bigo, refreshing and exciting, yeah, we love Bigo. For the party, Agbonaya, Bigo Naya, Bojiemo, Banuaya, Bigo, let me feel it, Cola Nana, cocktail, Apunana. Lemon, lime, strawberry, tamarind, grape, orange, yeah, Bigo. Take a sip and feel the vibes, yo, yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment, yeah, Bigo. Take a sip and feel the vibes, yo, yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment, yeah, Bigo. Big on taste, refresh your vibes. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Krobea. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori, Abe, Akusie. Oti Quantum Sir Orni Marika na o Okokodoro. Asem Beba Dabi o Yesu woha Yanbisa Peter Otec Asem Beba Dabi woha Wuko tie Hefa Piao Adani Muguhura Aye na Sienkam. He said human Ubia ni human dosu. Nanso the audio many panel and no way. Professor EDDG, Otec, Yamimo, Encoso, Openia will be a man, Encoso, Nintre, Encoso, about war, Encoso, and can come for a man here no more woman. Woman in that papa, more than and what in your media, and the same in Casanopay, and Quana or their man, what their family, also would ya Slayer making a cat or brand new video, but I said, Nadia chain, Nadia from you. They do so almost. Not me as somewhere at the one when you can eat your ma as a kind. You want to throw on so common papa, Mother Subusua, you will come. A papa will be anything say. The cancer in Nazi and come. But woman in a hoban, the PDI, yeah, and more bro for in young class, papa, why you be, Otec, more in Chile, let money in Tumpong. No more Tumpa, or dog, and some young woman can. And the Putus Mayon and Yan makes say, what would we must yes, I know my dear. Woman can say, man, and now one will be anyone in the moon. Your Catania, no more. Papa come home. The three sabre blow, should you copy bra, or do be other cop, whether Baba Nasi, said they are on BCC, not give you to you. Already one more than to me, and so one Yaku could do, and find your copy bra while the few in I don't mean, amen. Amen. Aja na menshira. Amen. Me da body ase. On a boy I see that tosumi no enkoma mu mpanyimfo ne wa bejafo. De tosumi ensa enkoma tiefo no. Se me da tiefo no nso ase. Okay. Me fa akonya yeso aka kira me nuanu ma mu ba ne se. Se ukọ awale abisa. Kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi. Ukọ awale bisa. Na ye nyinkyerɛ sɛ wan misa nyame a na nyame anyi ankyerɛ sɛ ɔba we na ye wodia na sɛ wohwɛ ne tu ane ne nofo na nanim han na sɛ wodi akyire a Asem Beba Dabi
nti wo mu hwie so obi kɔ awale a ɔmmisa Nyankopɔn sɛ woni Nyankopɔn na sɛ busum na wosum a sɛ wokɔ awale a bisa obusum a wosum no na ɔnyi nkyerɛ wo sɛ ɔba na awokɔ kɔwale no no sei ni sei ɛyɛ ma fa ɛnyɛ ma wa na wagyae Abraham ka kyerɛ na koa ne sɛ ɔnkɔ hwehwɛ awere blɛ no ɛma ne ba Isaac no ɔbɔmpae na otumfo Nyankopɔn ɛkyerɛ no ɔba pa a ɔsɛ ɔware ma Isaac na Isaac anya ayere pa ɔne ne tena good timi da radi ase yenso da ase enti wahu sɛ emema ba wo yere ɔmo ba no hɔ ɔfa mpana a wahu bi mahu 3 times physically 3 times asan wo ya wo kana no ya no mi donyame ne me salame ye ne me maame a wada fam utie nkanya abotre na menya na medwene nsam bebre ho nka me ku nipa ɛwɔ awɔ ne dem ho na me kɔɛ no ɔno bɛma na da sɔre ɛna ɔkɔ akɔtɔ dwane abra bɛma no nti wokɔtɔ bɛma ɛna me kɔtɔ bɛma no nsuo ne bucket ne pankase ɛde asi hɔ no no ɛna ɔde ne ntoma sesa fam hɔ dwae ne dem hɔ dan no sɛ dan ketewa bi ɛna bɛma na ammanagye ne ho adwale ne ho wɔ dem hɔ ɛpepa ne ho ɛde bawsa pan ɔsa atena matress no so ɛsrɛ nku bibi na de me kɔ hɔ sɛ nka me kɔhwɛ nkɔla no me kɔduru nkɔla no wɔ abɔnten me kɔduru yana na veranda no gate no omatum anloko ena me pia na me wura ho na me dem ho na me biese na bema ne te ho no ene ne boxer pant naked enti wo ye dai ena me nya botre gina ho no na me ntia se me nim de me chese me hu de me yem chese control me ho ankasa ena me bisa bema no o start di tro se o na ofiri kropon ha o hu se bema ne te ho ene ne boxer pant ne bibia naked o srenku ama tres me so ne nima nyina da ho ena nsoro ne bucket ne pan ne nyina ne ono to na wa bie kata so sen kan so ne peti na kan gusu no ne nyina do he na me fa ntoma esi na me hwe na me sa de to afide me so to ki se dem ho so ka horo na me afide na me hwe dem ho na me hwe na be man datam na be man so sore e kin hono na me bisa na question sa o be ka chem so ya bunni o firi he o se o firi bonchi ofiri wanchi na de na de oba dem ha sisia no o se an oba na o ya na danfo e no no be adwuma ana a se oba be gale na me se ho be gale nti wo be gale no abonten ho gale ni ho e na dem ha so gale bia ni ha ena dem ha ena wo managi pan num masa na mo ni problem ni na ye ma onya konya oba wa bonti oba me bola even ekropon ya betina area ba ko ayete ofa ma me ensa me donyame oba mo fa echire we na oto ho sa no oboa no ho be flo obi a o area obi a mpa na asem tro na ocha me obi onti muntimi nkyere me odi aye me girlfriend me waru biem what do you baby a open fa ko medi what this can you know me the plot sika asase sika nyina wadi nyina yi amedi wana de because ko mba bia ni asase so we onu adwane na wafa dwane onu ade achi na wasa kohwe agu we ondi dwane ade achi so ondi surplus Asem Beba Dabi me chese onu adwane na ade achi na wakohwe na wano foforo obeba ye ni nsem odijan ni sister se me nya oba ye wale me malam no ya ifro no se me midi sika no ya prema nsem papa we na otu one watete me ni ne busuafo nyina se me ni na busuafo nyina ye free na se me ma sole na ma san ba ho se wale me ni ye wale ne wale china na asan we ya o kan busuafo no omo hwe nipa omo ndwene me na be ka asem na omo fa e be nipa no ka wo adata wo de wo ye de ye wo ha wo ye no sa me kire na menya omo de omo hu wo nanu oto ho a obukwa ko no eduru ewu se papa ya o kasa na nimi samenya papa no hwe me a otohu se memenye enya wo de wo be ka no na busuafo no samenya omo abe kire be se ja yer no ye wo na wo me bro jira ma ya ye from first day me bra no ko school tanoso me ne ko campus me bra no so ka sha me chen sister be ma wanya 40 years a won wale o ye problem wo so enware no de bia me kan sem we me bra no hu an ohun de wo wo mu ade in the how parentia ama waba yenim ha de ha me parentia ama ba ne say fitimletintia me ware oba no nkomodi a oba no ne S guy no me frɛ no woni ne S guy ni di ye ni nyina kyerɛ sɛ ono ankasa kasa particular de no get no sell kyerɛ de panada na me ware no nkomo bi ebe de ebe koso bia wo me ne ntem bia no obo ne S guy na mane e recording de send no enkomo a wo ne no bedie bia no de ebe si wo me ne ntem bia no obo ne S guy na mane nti ya mama hu sɛ oba no de ompeme na wonno me na ebia aware na amanfo ware bi no na e ne fese yo bia be hu so ono so ayede aware nti me no ha me
me worry oba no so no me hu sika nyina na me prayer de e ko worry oba no te aba ne sa no ama sisi mebusuafo kra no o ma ye basa o mu asem o nka ana oba no so hu se mebusuafo ni ha ana bibia ni mebusuafo mpushi nti oni o ma fasa akonya no so e de sa akwasi ebu na e de e de ebu me ko sisi no oba no so akwase me a kire ohima no ba no akwase me a kire like on fie for ne ma me ne papa na se ohima no whereby ya onu nso mum na ede ebo blabone ama sisi o de gina so aka se wonti ba cho me pese mo bo ame na ene e ka bia so onware biem de a ene e ka bia me bo ye bia no onu sa ba ma na onu na kobo adwaman because e minim se asante memem no so oba akra no se o ma be ma fa na oba ya walo be ma wo fro be fa no ye gina ye fre ti me pese sa na ma ni nyina no sa be ma no onu nso so e ka bia onu agye atum se sisi wa bo like onu oba na da then ye ka bia me bo like me bo no oba hu bia no ode ma de ma me se anya san so a oba no nso so onware biem nti onu nso so e ka ma bo no nso so on tia ma me because me menya ma de se me ni jai onu mom no so onu mi jai enti se dia wo ka wo bo wo ge ne ho de wo ju sika be ba cho an ile Asem Beba Dabi Anawia yi oduman kuma nyame ayeye enka udin. Anawia yi oduman kuma nyame enase enkanfo ene ntontom ene yede ma udin kronkron no. Arafo ne ade hye sabri premono ato na apa hu simaduanan ene ye dwada. Asedan kawurade nyankropon se ode enadwe bosumi etwato wa afi mu ne da etoso nwotwe wasan ede afem yembio awiai yeshia na botaye no ne se ye ba besom ye de adesua ne ade kiredwumadie no e na ebesom wa afidikase yi so
na dwumadie yi da biara da se yehia asɛm krope ne yɛka yɛse yɛde sua deɛ ɛbere kro na mu de yɛde kyerɛ yɛn ho nso ade no nti awia yi a yɛhyia no korɛ moma yɛnse yɛn ho sɛ yɛba besua deɛ na yɛasan akyerɛ yɛn ho nso ade na awia yi saa bere yi a yɛka sɛ mu ada meburu yɛyɛ live ɛwɔ ntentan so sɛ wokɔ Facebook o sɛ wokɔ YouTube o hwehwɛ Otec 102.9 FM Otec 102.9 FM na hwehwɛ na so ohuna wada meburu ɛyɛ ahyɛ ma wunianom nya adesua ne ade kyerɛ dwumadie no bintie ma wonom enya binsonhwɛ ɛbere kro na mu no adwenkyerɛ bi a wowɔ no ɛnɛ wode bɛtum sɛ yɛ YouTube ho sɛ yɛ Facebook ho yɛbɛgye na yɛkan no kama wɔ afidikasie so ne yɛde ama wo ɛnɛ wiei wo share na wo comment no na afei wo like na wo follow ɛno bɛboa da biara da yɛbɛhyia sɛ no ɛbɛbɔ wo nkaeɛ ama wo nso atumi anya akwanya yɛn nyinaa yɛhyia yɛn ho na yɛsua de akyerɛ yɛn ho adeɛ ɛnɛ Be Love Radio fo wo Spain dwumadi a yɛdie ɔdom abɔ ade mu abiem ya wɔdom tie ɛnɛ wo ba United Kingdom mu a yɛwɔ GN Radio wɔ hɔ yɛwɔ Patmak Radio wɔ hɔ yɛwɔ Abawa Radio Amansan FM Breni Radio ɛna Sahara Radio ɛnɛ wiɛ wɔn nyinaa nso abɔ ade mu abiem dwumadi ne twagu yɛwɔ Kings Radio ɛne ne TV wɔ Paris France ebuchiman ni mu yɛwɔ Dache Hima Radio wɔ Denmark yɛwɔ Rakus FM ɛwɔ Belgium ɛne yɛwɔ Sky FM ɛno deɛ wɔ Columbus Ohio United States of America buchiman ni mu ɔnom nso abɔ ade mu abiem yɛ adwumadie no etwagu ɛna information centers awia yi mu nyinaa mo nso mo abɔ ade mu amutie no krasi asomdue nkamo asomdue no nyamo kɛse asomdue ni ntutu ya namo emfa ensiye mede de Krobea nana Yaw Asante ena wiai yehia ye ba besom oji amanie ene meni wahia wo bema kese ye so apese makana nanie wiai ye bedwendwen ye ho Krobea jatanie yehia ye ba besua de ne abedinsem e de ama de ne ho akyere no ene mabedwafo wa ha oba de akyi ame atena se eja kwame ono nso atena se ene engine room jataba ono nso wa ha ene Esmond ena afi kwadwomo ono nyina nso ta akyire bi ena yesom ewa afidikasie so obo ewie afishiapa afinkometwe afisese ne atinkwam nkwa ahodi mu ami mo piafo nenso adwada ya sa hia bio ya ko long weekend nenso na a very hectic emu nsem ne doso ya di ama senka kodwo ahumi o enso won san That's why they had any be. Among for some to be asemo. Agopo here mobo. Eja kwa mi wa ho. Na me ho. And then so ya say ya. Obedwo ahome no onye o. Na wo san na mu. Ni nyina ye serving humanity. O say de wodigya wo se be ye wa asasi so na no waten na abebuo. Enti afidie so ayete na ye kan nsem no. Eye sebe yeti ha manfo nsem a ye kama no eno ho atan ne bebu enti saa no de ahye yensa na ye saa nso a na ye na agete Caesar mehu se wa join yen live on YouTube ne so osena na ya Krobea Asante eja wadama ye mo akwaba na wie once again ene ye wo Togo na yenso ye hwemo na na mi wogidie se bibia ye bokode ene yenso ya bade mu Togo ha ye bie mu YouTube ne so na etwagu enso wa afidie ne so nyankopon ka ho ho ogoromensa ono de manso asuo nwunu no wo ene o se akra ya Krobea Asante wada meburu ene nso ye dwoada awie mum ye ma ye ho afinsiapa engakrakra bronya na mu an ye kono sa netie Crispo fufuo ene o se akra Krobea nie jatano atenase ene fufuofo yenso ya yeyirede ya ye hwew ye nyina ye ka bom ye besua de na ya kyere ye ho nso ade Rashida Mohammed ene o se akra wiei menso me mo adwo free me ende ha aha de ye maadwo mo ho ya ha awie ye chiachia mo
monso mo madwuma why yate eburu Margarito GH eno ose akra Krobea pani behwe moro market ha enya sam kito o moro market ha de yemfa ni agro yeda moase eburu Nyankopon nyam kese nana boadu ono de owo New York ewo United States of America mu ose akra Krobea ma menchi achiawo na memmo one wabedwafo enso abaso amankwa Steve na ebusa no se Nana Krobea 2025 we de Ghana ye rent me view kamia ye se living legends ya ye wono kwa no ono mu ko se nra ya titimwa na ye kote se tiwa nso ba mu wu abefa de ko sebe ya sapon de ebegina mu na nko obia nim se anhwe ya bra yaw ebeko ejama mitiwa wo enso hwe wo se wo hu se ne ede enya de oyade na ewuo de ne braso ene wokọ sa de ewi ni panhye ne nso pa enti se yakona se yaba na ye de ye kame se ma yete yenso yetumi ka kire obi a aseda no ye mfa matuturo nsu awiai adehye ye hia na ene enkomo wo ho ene mewo ababa wa bi ewo manim ha ewura pinche fidie no ohote sei awrade adome hoye good oba tuntum ompenke kan wa bia nya ya anum die ibi ya ne bi kura esre utumi so opeso o change ne house no na ne nsachi ne ba ku bia na anum hu ye na nim nyina ye ko ne sre ho ye ko wo hye singlet you na nachi ye tum nam se adai somebody send you obi asoma ho nanso ye die onfange kan wa bia anka mu ni tuntum ne nso da so se unya baby partner ka sene well my yenhwe bi ot baby pa awura wo hote sai awurade adome hoye ya no abi wa no why ye fra wo sai ye fra me Charity Kofo Charity Kofo pachai wo free he na ba Charity me fra offense adu kro ne ba offense adu kro pachai ho na ate ho na mete wo free he mfra offense adu kro ehwa ti ba bia wo free ehwa na wote ba sesi ade mete Old Town okay where dey ni mani nsan wo me Asante ni okay offense adu kro de share what din fie say mani nsan 27 years wo ma ye say me ngo da fen ma wo foforo afenu awo foforo nti wo ba ye baako na ye adwuma de onya adwuma okay ani atiefo woti amakom me hwe de ni fi amakom abai offense adukro ya asese wuti New Town ede enkomo ena wiei ede waba yanim ha hyase mentu nsim finfini hyase ne ente wasem na se ye Charity de na de waba mepamcho mete offense adukro ana metu anamonko Asante mampon nsuta eseme koye adwuma ana abante bi hu me no de epasem to manim ana meka kire ne se obi kunu de mempe onim sawaware a o ma mentwe me ho ana o se onire na emom owoba ana meka kire ne se sana obeka kire me se owoba enso bekom no woyere na o se onire ana mete ase ne ne tena be mfie mienu afene fanete 2021 to 2022 June muna me free ho samba offense ana me besen ko me madam ho e wo offense na me ne kwa akra akodi djuma bi nti me free ho no ma ankra no na me koye o free mampo nsuta ho do me pacha wa ankra be ma woni na etwempnate na mote dan krom me pacha debi obi ate de baby adwuma be na na wo yo ahyase wo nsuta kana en clarify bi kakra na me ye meni obi ye coastal me pacha twaso wa ankra no ma ankra no na me koye nti me koye me fa se 1st July na me koye nti August ni 2022 August mo no frame no so wa hwehwe me a wo hu me na me kokra no ma ankra no na am so sa setene etene wayi wani ama me nti na me nso me kono ma ankra wo no na oye se me mra na am se nsuta de me ba ho pa de a minim eda me ba ho biem na me ba ho nso kra me metena ho e bia me ba me master mo ho na ma sign
aba ofin so ɛna ɔsɛ wate ɛne hɔ wante me nka biom nso mante wɔ nka biom ti 2024 ɛna me baa fie na me kɔ me maame hɔ wɔ ofin so adukuro ɛna ɔsɛ ne phone na sɛn menhwɛ ne sim ne ma no ntimi ɛmfa nyɛ kɔ ɛna me gye sim no ti me gye sim na me yi na ne number wɔ so na me namfo nso e number wɔ so na me yana me say me number so no sɛ sim we so ne wɔ nti na minya ɛmfrɛ mu yi na kyɛ sɛ yɛ December 2024 December no ɛna me frɛ o frɛ bɛɛ ma no me pa chan me frɛ fam na namfo na me frɛ wɔ no nso ti me frɛ no na me yesre na ɔsɛ ɔnsɛ wɔ sere usuban bɔne nti ɔnsɛ wɔ sere wo ma me awanwa ama me no ɔnsɛ wɔ sere wo mpɛ me nti na ogya me hokɔe ɛna me so wɛnte saa o na sise ɔnsɛ me nte faako me ne me madam wɔ Akra we ya ba ofin so koraa na maba me ma me mo hɔ a mahu number ma frɛ we na me phone na sɛn nti na me nte wɔ nka no ɛna so we de wa mama nya gyina pa wɔ nka wo bedi me nkyɛn na wɔtwe yanka mani bɛgye o hwan na ɛkasa yi bɛɛma no na ɛkasa no ɔsɛ dani ayɛ ɔdɛ na ni agyina me na ni agyina wo nti sɛ nka me bedi ne nkyɛn na wɔtwe yanka na nkɛye o ɛna am ka sɛ o bro nya ikra ma yɛma agye sɛ meba bedi wɔ mampɔn hɔ nti wo de me ba me frɛ wo ɛna ɔsɛ a ɛne wo bra mbɛhwehwɛ me ɛna me sɛ me ma me mo hɔ de me kɔ a me da me ma me nkyɛn o nti wo ntimi mba ɛmɛhwehwɛ me ɛna so sɛne wo ba nka wonna wo ba ya na osa akɔ ɛna so ɛne nka me meba hɔ mom ti wo de me ba na ma frɛ wo ti me kɔ mampɔn 23rd December no 24th na me frɛ wo menya wo wo ba na abɛfrɛ back ɛsɛ no ayɛ busy nti 25th na aba anwume 2025 2024 December no ɛna me frɛ wo that was 25th December no awia na me frɛ wo want to me amfa nti anwumre na abɛfrɛ me na ase no ayɛ busy afei na wawia a ɔno wadanfo mo bampo ɛna mo bae ti wo bae na afrɛ me sɛ wabɛduru wo gyina junction no so memra ɛna me pie bae ti ɛno nso me hu no na me yesere ɛna ɔse wanwa me na wo sere awo abɛwa ama me ntina wo yɛ sa na di mo se me tie kurase nti ɔmpɛ me na me so ɛyɛ agyae saa nsɛm ne dɛ ɛkeka ɛna ade me chia wadanfo no ɛna yɛtena moto no so na yɛnyina yɛkɔɛ ɛha na menim sɛ medi fɔ medi bem na nso mesrɛ mo fa nkyɛ me mene ne bɛda no na meka kyerɛ ne sɛ ɔfa wo junction ne so no ɛna ɔde wo kɔɔ he yɛkɔɔ fie hwan fie ɔde me kɔɔ ne fie ɔde wo kɔɔ ne fie aha nti wo ne ne bɛda no baabi ase yɛmfa nkyɛw no ɛha na meyɛ mfo nsuo no meka kyerɛ ne sɛ sɛne wama ne ho nsuo ankɔ me ho na menim sɛ nyambo January yɛbɛsi mu yi me madam ayɛ nhyehyɛ sɛ ɔde me bɛkɔ school ɛma ne mfa ngum mepa kyan ana ɔsɛ charity ɛnɛ deɛ saa asɛm wi na ɔbɛka akyerɛ me meme ne wobɛda a wobɛka akyerɛ me sɛ sɛne mama me ho nsuo ankɔ ho na dada nyinaa no wanka saa asɛm wi ankyerɛ me da ɛnɛ na ɔbɛka saa asɛm wi fɛs ne deɛ na ɔma ne de gum mepa kyan na ɔde gum a saa tam no na abɔ ho ban mepa kyan ɛna sɛsɛ deɛ wɔka kyerɛ ne sɛ ma ne mfa ngum ɛna ɔno nso wɔka saa asɛm wi toa so ɛna wɔka sɛ kyerɛ me yɛ no obufu yi so otoa so ne me dan bata ma ɔne me da wie na wɔyi ne bɛɛma no ɛna ne ho nso egu me ho manka nkyɛn sɛ bi abra kwa me egu me ho ana asese manka nkyerɛ no na kyɛ sɛ gum me pa kyan tɔbɔ ɔno ne wo da yɛ no wo ka kyerɛ ne sɛ ma ne mfa ngum enti ɔno nso yɛ n'adwen sɛ obɛyi afirim enti oyi gu wo wafu so nanso ebi kom to aso ɛna ɔpepa maa me ti ade kyen 26 December anapa no madam ade akye ɛno wɔkɔ wine pɛ mprenu mene da mprenu ahom anwumre ne ahomakye aha ti mene da wie na ɔma ɔso mo bɛyɛ meeting ɛwɔ krom hɔnom ɔno nso na so ne sinti ɔma ne wɔfa ase akosi me na sɛ mempɛ sɛ mɛpene ama ne wɔfa ase na kosi me na ɔso obetimi de makonte me ma ne nkosi me na owie de ɔyɛ a ɔbɛba baabi a memeyɛ dɛ me wɔ no
ɛna me se yo matin so wafa wa koda amade ache no no enti ni nyina no second one nso eno nso ma ne ya wa enti wa mfa no nso anum eno nso wa mfa mum enti first one de eno na bi gu wafu so na bi kom eno no wo feelings ade ni bi agum to aso ɛna me ka oma na wo fa ase no kokosi me so kokosi me no na ade chia me ni didi nkomo ɛda na wa ama ho 27 for ama ho 28 and I'm catching the same person first January 2025 ebe to me wo nsuta because 31st meko asorinti men chain and na ka so men chain na de wo ye no wie a obeba ho na am ka se wa ama saa 27 to 29 na min chain meko ti ampa wa ntumi ama 31st no na me boaba am ho na me san ba offense wa free nsuta ho wa kɔgye agu ho aba to aso enti me ba aye no na o frame me say me wai na me say asem ka kye o me kɔ 31st enti me ko na so obi a me ka say twɛn na me ba hwehwɛ na wo koi wan twɛn ya wo koi na me say na me mpɛsɛ first e beto me ho enti a na no ye twa so timi nso me kɔe no ma nkɔ no maduro ma bɔ me ho ban bia wa bra na wa won so ya we se de wo tu ya wo de gu wafusuo no ebi kom e ma wo fili e na wo kɔ ya wa nkɔ no mo hwe to aso ntimi ne ndidi nkɔma mu ho general ne ndidi nkɔma ne ade me nso ma nka hwe ma anya hwe bi nti that was 31st January my chain me mensa na embada like me chain 15th 20th amba I am shishie ana me koto checker ana me checke na chese asomiye no kai na chese menyem asema bawo nti na me madam na me netina na me ntimi nka nkyere no na me ntimi ni nkomo nso te say the first na me ni di no so ono nso oye nurse ni na wo ho but wa mbusa me ho ase so o hwese mantini betwem ana me frɛ ona me sebra akwa me asɛm ya me bɛka ndi e obaka sɛ me boa wo afiri sɛ me ne obeda me ka kyerɛ sɛ mfa ngu menso ɛkɔ nsuo no kɔ me ho menso me bai ma no maduro nti menyem ana se asɛm bɛn na me ka kyerɛ wo saa no asoja na me ne obeda me tiatia sɛ na wan fengum ampa onso wan fengum egu mafuso apepa ma me bɛka kyerɛ sɛ menyem ena me no ekeka ya na wankasa sata na me wa akra nti ayefo nso nkomo me kan na ade ato ha ti me fra da 31st no na say u sister ewu mo be ye nti u ye wi a obefre me nti me twɛn da first week no ti February 5th se 4th mo ho na o frɛ me na say asam na me ka no na wonte ase nti me nkyerɛkyerɛm na me so menyem na tama na me ne woda no nsuo no kɔ me ho nti sei na aba na o sei ene e bɛyɛ ne dɛn na me sei nti na ayɛ bɛyɛ ma frɛ we na nyambo ayi nso me sister me madam ne sɛ ɔde me bɛkɔ school na o sei na obi a o madam so ɔde bɛkɔ school no na o bɛkipi adie na o bɛtimi de na me se me de me nso nyinsanyi bu ode emfa nhyɛ wadwe mu sɛ minyi na minyi ona wo ka sa kyerɛ be ma okay misuro minye bida anu ase ana kyese se me bebie ma no ka kyerɛ wo sɛ koya na kyese me na me ye nipa bonini be ma ne ka sa me pa chai so no ka sɛ koya abɔhye aha me ka sɛ wo ye nipa bonini ana me se no anso ne adwen a me ka sɛ wo tinima wo bu sa me sɛ me ko school me ye ne dan de ye no na me nim sɛ wo bɛka osiai na o financial status say obi a wo se wonye adwuma wonni hwe no bɛda hwɛ abofra no hwan na ebusa wei be ma no na ebusa me saa asoja na me se menye adwuma nti na mafrɛ wei se me ni bibia menya hwe nti wa na me ka kyerɛw enche nso me sister me madam no ɔyɛ nurse obehu abusa me ɔmo bɛfrɛ wɔn so nti ɔmo frɛ wa asɛm papa bi e wɔ no bia no ayɛ de wa ka kyerɛw mo ti me na me nyi ni sɛ obetumi abie na no aka kyerɛ mo sɛ me ne da no sɛ ni tobo unya nru hɔ enti o ka sa kyerɛ no wa ma be ma na dwen ɛna yɛ dɛn ɛna sɛ nyo no no obɛka sɛ me nkoyi na
makaso ye nipa boni ni yate ase na me wosika me de behwe akola na me financial status sen na nese ye ka se oba yare sika ben na me de behwe akola enti o madam mo be frɛ no to aso free ho ene ye den na me ne no e kasa wiye ye ti hono na me frɛ na me nya no me frɛ na me nya no tina me madam sa week na mo so na me madam me frɛ me ene me tena sese wo hu se me ho asesane ade den na e ko me kan kyerɛ no na me so ma ono so me frɛ ne ma na sister na me se ma sei ni sei na e ko eno o se na be ma no wa frɛ na ka kyerɛ no na me se ma ka kyerɛ no obusa me say me financial status sei eno o se na asem be na wo ka ne sa no na me se ma me fon so ansa me ne beda no me ka kyerɛ ne se mo ma ne hu so enko me ho 19 ya no no di gina so say me se mo ma ne hu so enko me ho nti no enye wono a na me madam ne kyerɛ me se saa de na ya keka no nsuo no kwam kura na wo hu se aba na asem ma ya ansa na wayi nti wonjan saa na me yanti efrɛ me ma me yanti efrɛ o ye no frɛ o enya o se wo fon afri ubo tomato kota so obetena nsuta no patu anwumre o de me ba fe de wadum wo fon wa amfa na me so asan ba ofenso edukro ti anajo no nwotwe no so obeduru ye no na wo friend say afi na wo beduru a nka wo behwehwe no no so wa fa ka beduru ofenso ontin suta ho na see you what na ene enkomo be ne wo no ne de to anim say me maka kire ne say me ne nyim na nka wo behwehwe no me wa krant nka wo behwehwe no na de wo ho no o maka enro no ni chemu kire ne say o musa me say me ne da na sembe na o ka kire me wo ka kire no me ka kire ne say ma oni hu so enko me ho na ene me be ka kire ne say me nyim na ene oni ni didi nkoma na me so afrem no ka kire me na me se mate so a enche ye beba fi nti ye ba me amako no ho na de e wo ho no me ne naka eno mo so mate me frewa minya ti ye ba efie March 28 March emu ho na me ba wo ho no tina me madam fo no kwa de o mo se me ni mabusuafo no nko ne emfa nyinsan no nkoto nanim na me ma me kire me se de bi ye nya ne sa me nko na de obeya na obeka no na ye hu se nyinsan wo ji ana wonje ampa me nko amekoi wa anya me basabasa wa anya me hwede obefa wo kofie me pa chai obefa me kwaje safo ano e wo no ho na me kofie me ko bi room no na me ko tena ho timu ho no no bai no se na me ba wo bi ho na ma frɛ no na me de me pa aba na me se ma frɛ wa onfa me frɛ no so na ne phone ni hyɛ ni bottom a ringe wo se me papa dia ne papa phone ni hyɛ ni bottom timankasa na one na damfo ba ko ne to na se faki ni ma no nkwan na odi ki ni ma me na me call dem ho na o ka kyerɛ na damfo ne se December na me ne nete na me gya no koi na no December ya me ba ne nkyɛn me di nyinsan na eba odwen ho sei nso na me ka kyerɛ no nti oni me medi nkomo na damfo ne ba dem ho no se wafa kwa me se ne ba na sei no waka kyerɛ ne te sei na me se agya eye no kre nyinsan na aba na nso nyensem nyina me na metumi aka kyerɛ o se eyi sei ana eyi sei eno si yo wate ewom sa se abade yeso aba wanyim na nim okuno nti so se ayo no a onka na komanto ne yem no wonje nti brand free ehɔ na awiam hɔ uba ya nche na one me bedae wa begugu so me pa chai osane me bedae eno so otugu ya na wodi kom me pa sure di kom sande wanyem wawie to aso ena obusa me so nti one me da wie no obusa me se enena me de gum no hotew sei enena me de gum no de hotew sei ena no wo beka chem se me de gum se wa hu ena no kasa ya na upie koe Otec 1029Fm upie koe na nyume me kokodware ye na ade chenye na o maame ade chenye ye no kwa o na so niska o de usika akofa anwea onim se me ba ho nti o de usika akofa anwea me nko na obesende ama me
ɛna me see you mate me de nyinsa 19 na me buy sɛ de wo hu sɛ menyem ti wa na do case ka koi esan de buy wakofa anwe nti wa ma o kapre kra to aso wakogugu so a wa nya hwe ɛna me san e buy me buy na madam busam so sesɛn na me so wa nya me ka aka ya na sesɛn die wanka so ogugu so kra enti me mu ɛna me ne mabuso me baba o mama ne no ɛna me ne me ma me ne me so a ɛne me step father ɛde ɛkɔye me san ba me frɛ na no yɛ de ɔmfa me frɛ na no ɔmfa de ɔbɛfa nso ɔso oni hɔ ɔyɛ adwuma ɔyɛ sen ɛna me ne ɔmo kɔye ti me ne ɔmo kɔye no ɛna ɔmo de yɛkɔye na yɛ Thursday hɔ nso yɛ Thursday market na kyɛ sɛ ɔmo nyinaa kɔ market hɔ no maama obi anso amfrɛ no ti yɛkɔye no na kyɛ sɛ ekurom hɔfoɔ no kakra na ɛwɔ hɔ no maame bi ɛna me papa kɔ busebusa ɔmo sɛ ɔmo hwehwɛ nipa asɛm asin yɛfrɛ no Kwame nti na yɛse ha no wɔwɔ na ɔmo se ya ofiri ha sɛ ɛyɛ lumba krom amango asidida na wɔyɛ honorable ɛwɔ hɔnom former assemblyman Kwame nti ni din no ofiri lumba krom nsuta amango asidida na ɔyɛ assemblyman kora wɔ hɔ sese dia ɔnya assemblyman bio ɔn na nyim wi aha enti wɔm kɔhwehwɛ de saa no ti maame ne yan no so na busua fie ba ko na ɛwɔ akyire hai na kyes ɛdan ne ɛbɔ ho na busua fie ba ko na ɛwɔ hai ɛna mpanyimfo ne yɛ dɛ etu anamɔkɔ na so me de ɛha no ɔde me bae ɛha na menim nti akyire hɔ de ndie menim obia ɛwɔ hɔ ɛna maame ne kɔfrɛfrɛ ɔma wɔ mo wɔ hɔ no yɛ dɛ ɛbae to ɔmo bae no ɛna ɔmo se oh na busua fie ɛyɛ dɛ ɛna wɔ ha sɛn yɛ ne yɛ wɔ hɔ nom na bɛba yɛ dɛ yɛ dɛ yɛnim no koraa o nam so me ɛha na ɔde me ba anti akosua ɛna menim no ɔno nso yɛ ne nana na me dɛ me se ne maame no nso maame ne se ne nana no ɛna ɔse ɛnam so ɔno na menim no a yɛfrɛ no anti akosua ɛna gya ɔmo frɛ maame no wɔ dwom ɛna ɔbae ɔnko ɔbae no maka wie ti maame mienu no ɔmo bae no baako din de o de to aso aha ani anti akosua ne bae anti baako be okay ɔmo na ɔbae na ɔmo frɛ wo Kwame nti ɛna ɔse Kwame ababa bi aba ha sɛ ɔno wahyɛ nyinsɛn na wɔba fie wuni hɔ nti na yɛ frɛ we ɛna ɔse o maame twehonam ne oni nkɔmɔ kakra na ɔne maame no kɔdi ɔmo nkɔmɔ a na ɔbae ɔne maame ne di nkɔmɔ anti ɔde to speaker na ma busuafo nyinaa wɔ hɔ na ɔse a Kwame enye me tie wo na asese ɛna ɔse a maame sɛ wɔse wɔnyema ɛyɛ me amagye mate masom ɛna maame ne se a busua ɛne we de ka akom yɛtene kakuwa no wɔse ɔno o wagye ɛna ɔmo da ase na yɛsɔre kɔɛ ɔno abɛ man de wa ama hobi fon so no ɔgye tu mu to aso ada no oni nsuta hɔ ana na woni hɔ ɔse wɔkɔ baabi de ne bapanyi ɛkɔ ayarehe to aso ti yɛde ne mekɔɛ no ɔmo da ase a yɛfiri hɔ no ɛna me nko a mesan ba a ɛhɔ biem me nko a mesan ba a ɛhɔ ti yɛno yɛfiri hɔ a yɛde nyinsa ba ɔse wagye na me expect sɛ bi a ɔbɛma me sika for ebi abo na watch my did scan anyway still na ebi ma ana me amesan fa aka na me ba ho no me ba ho tina me madam ye friend wo adwuma mu ese wo mra na wasa me nso me kɔ Accra ekɔhye nanan ti me kɔ ye na ɔyɛ sɛ me nkɔ kra no na enie mo wo ho no ɔde bɛboa me na maba sɛ me ntumi fiti fine me ne wanye me ntumi fiti prɛko pɛsɛ me nkɔ ti ya no ne ho nkɔmɔ na me frɛ sɛ bia bra kwa me sesɛn na wagye nyinsɛn me tena wo nkyɛn na me nkɔ me madam ho ana sesɛn me frɛ wa me nyaw na me ya me fa aka e bai ya no kwadam gyina fin station na me frɛ na apeke na ase aha o yɛ adwuma na adan na ma frɛ wa na me se na adan so na me nso me frɛ wa wo mfa na ase a wo te soro no wasi fom yi na me se na awoi na ɔse me wɔ fie na me se me ba hɔ wɔse wo ba bɛyɛ de na me se me gyina nsuta kora na me ne wo kasɛn ɛhɔ na ɔkate no ɛna me san frɛ back na me se na adan na me ne wo kasa wakate no ɔse na ade a ogyina nsuta de me ne wo kasa asɛn me credit ayɛ den
ampa na metena aka anim na meba ɛhɔ no meba na wɔ hɔ o yɛ adwuma o bɔ dan so wɔ hɔ no yɛ no bu afu mensan konsuta na o wia bɛba hɔ ɛna me se mema ɔmfa safoa no nyɛ dɛ ma me na menkɔ edem hɔ no me twɛn wɔn mu na ne ɔma me gyina hɔ kyɛ bɛ 30 minutes to 1 hour ɛna wo de safoa no ma me na meba adem hɔ mebɛtwɛn ti wo ba yɛ wo pɔn adwuma ba nyinaa wankasa na agya asa obu afu na ade ukɔyɛ timi yɛ na me fa o soap ekoko dware yɛ ekoko dware nti wo ba na ma dware na obisa me sɛ ma dware na me se na se soap bɛn na afa dware na me se soap wen an charity dia pɛ ho ma brabom no be ho ya hwehwɛ wa ma brabom no be ho pa wate awakɔ fanyin san ya ba hyɛme a wasan ba yɛ saa de we no ne o kasa kasa ya na ma yɛ din ti duro nwumre na asoma akra sɛ on bebusa me sɛ medi den na akra no bebusa me na me ka kyerɛ sɛ medi mo na akɔ na akɔtɔ mo ne bebrɛ me ti o de mo ne ba yansa na obɛka semina na asɛm no ti na afa aduane kra to menum na kɔmɔ nso dem obi amenyem ɛna me yɛ sɛ nya hwe aduane de yɛ mpo ma mindi ɛna me di aduane no ti me didi wie na so bɛfa aduane na akɔdidi na abɛtena ase ti me fa na abɔbɛ 9 to 10 mo hɔ ɛna me se bra kwa me ade na akeka nsɛm wei ɛkyerɛ me saa ɛsɛ de ya me pɛ ho wɔ babrabom no me ho na wo ka asɛm ya wei kyerɛ me ɛna se ɛno nko ana me kai wɔn a me ba bebusa ɛna me so sɛ biribi wɔ hɔ a ɛyɛ me ne omienu na wɔsɛ yɛ dɛ yɛka ni enjai sɛ na me maame frɛ wo me wɔ fɛ me madam frɛ wo wei frɛ wo na ne nyinaa so ɔmfa na wɔyɛ saa me ba han so ade woyɛ na ɛyɛ me yɛ wo wɔsian me wɔ baabi a metumi de wakɔ me de wakɔ na ye hu sɛ nyinsɛn no ɛnyɛ me dia wakɔ fa wɔ baabi na wo de ba abɛhyɛ me nti wobɛtumi abɔ ho dua paa sɛ wo free me nkyɛn kɔin no ɔmfa abɛɛma biada boy ne na ɛka kyerɛ sɛ bɔ ho dua me pa kyɛn okay ana so ɔde me bɛkɔ baabi me nkantam ɛna me so mentumi nyɛ saa mentumi ɛnyɛ saa sɛ bia me ka sɛ me free ha kɔin me fa abɛɛma da me free ha 2022 ana 2023 no mafa bɛɛma da nanso me ne na gyae me ne ni hɔ aha me modua nkantam ɛnyɛ yi no na me te hɔ din ɛna wotena ase na ase menka no kura bia wɔ hɔ nkyɛw menka no kura bia wɔ hɔ anaasɛ hwan na ɛhyɛ me sɛ kyinkyia me fa nyinsɛn no ɛmɛlɛ no menka bibia wɔ hɔ na abɔnten sofoɔ koraa no yɛboa wɔ mo na nte sɛ ɔno ane deɛ menka nkyɛn no na ɔbɛboa me ɛna aka deɛ ɛna am sɛ bra kwa me ɛnyɛ sɛ me fi nkyɛn me fa abɛɛma da mafa bi da nanso me ne ne gyae akyɛ na tama na ɔbɛyɛ ɔba hɔ koraa no ɔyɛ no ɔyɛ me maame asew na wɔ me seresere ɛna ɔsɛ na ntina maame nim sɛ woni ne date na me se dɛɛbi na woni mu da nti wei mentumi nkɔka nkyɛn sɛ ɛyɛ ɔno anaasɛ nyɛ wa ɛna ɔsɛ na adan ntina ma nkɔka nkyerɛ saa bɛɛma ne sɛ ɛyɛ wɔno a ɛna me se a na obi a me ne na gyae dɛ mɛdan na makɔka kyerɛ ne sɛ me ne na enyim wankasa ɔsɛ aha sam ka sɛ nyinsɛn ne nyam dia na wakɔfa bɛhyɛ me sam kan ɛna no woka woyɛ din ti ɛno so wode da hɔ ani ade anam ka sɛ ɛne sɛ ne de onni me nna o wosi dɛbi ɛna me ya me susu ni mana ɔno so san ne me dai na wo de wo pɛ ba no no ayɛ ne ho sɛ wayi nani ne bu afu me pa chan ba na wa wosusu ni mu ana ɔyɛ yi me pa chan aha se ya awa wo me pa chan ma wo aha enti wo yɛ no sɛ nyinsa ne de wadi nki agye dada me pa chan ɛdeɛ na asintima ɛnawie wo manim ha kana mentio ne asini sɛ menyim nyinaa me ba hɔ up and down ne ade ne nyinaa de me ba hɔ me ba okuru me ba behwehwɛ me ba beyese ne nyinaa wa ama me wo yɛn so yɛ me operation me frɛ no Monday me wo Monday yɛ me operation Monday Tuesday na me frɛ no na me se bra kwa me ma wo asɛm a ɔbɛkan sɛ na ɛya ɛna so ɛya mom na so yɛ me operation ɛna so yo wo ba bi yɛ adwuma nti wo wia ɔbɛfrɛ me wa frɛ me awia ne na adwuma ni nyinaa ti wo kuada anapa wiam hɔ na me san frɛ na me se na ho yɛ
na se boko o ko adwuma obefrɛ me ɛna me see you Martin na me nim sɛ ye beyi ye wukuada no nti bo 12:30 to 1 mo ho no ɛna doctor beyi me sɛ ye yi me nti ho no me frɛ sɛ bra kwa me ye yi me frɛ o wa ampeke me ko wa amfa ɛna ye yi me ye no so me madam ɛna beyi me ɛde me ko fi ni nyina ne kyese sika ntenenta mekɔ bibia meye bia madam ya na oyɛ mame ɛna me ye yi me ba fie ti ye yi me ba fie ma wo bosome na wɔtwe ti me saa na wɔtwe mu ho no mnim sɛ bia na wɔtwe me yenu to bosome no mnim sɛ ɔbɛba bɛhwehwɛ me still na wo ma me frɛ wo nso amenya wo ɛda amenya nso a wo ha yɛ adwuma wo kɔ ha wo yɛ sɛ wo sɛ ɔbɛba bɛhwehwɛ me wo bɛba ma twe wo ma ɛna me frɛ wo ti sɛ me frɛ wa wo frɛ me ana wo record ɛto phone so sɛ maka sure sɛ me wo boy me ne be ma atena paint no be ma na kra ya me ma me moyɛ no asewa asewunti no ɔna anye me enye wa ti wa record a onfa onma obie hu eye me ne umie no ntama asem onma abusua no me mabusua na sɛ wo abusua ehu ɛna me see you ti eno no wa record da phone so a me ya me ka sɛ bia ba ka me bra na sɛ me ska obɛbɔ bɛbɔ recording na kyerɛ mo sɛ me se me wɔ be ma na me ne te wɔ ho nto na anye me na kyɛ sɛ e de fɛre ana sɛ anim guase abrɛ me wɔ fie ho ti eno no ka ya na makama no atom na ma yidin ti me wo ya na me frɛ na me se bra kwa me nti sɛ si a sɛ oba no mo ka sɛ koyɛ DNA fa akra na obɛyɛ de sɛ abusua so mo bu afu ne nyina o ma na ayɛ ɔse ai ma sister hwɛ no yɛmfa no na so sister hwɛ na de na to no ɛna me yɛ din nti me anam sɛ si a oba no ka koyɛ DNA na obɛyɛ ɛka bi a wabɔ bia me metimi ama wabɔ ɔmabɔ ka bia na ma yɛ DNA no na sɛ nya me ba me ka me bɔ no na watua ma ade ama me sɛ yɛ me de ade a fine na ma hwɛ abɔfra no na me sɛ na saa na aka na sɛ woyɛ na sɛ abɔfra no nyɛ wo de anso ai sɛ no na obehu sɛ wakɔfa wo baabi na wo de bɛhyɛ me no ɛna me yɛ di na okate ko no ɛhɔ nso me frɛ wa ho mfa ne ade awura one kwa me nkomodie na bi nyɛ me de nti na wo waba ka de hia wo panti a waba na mentie meba de nti amaba ne sɛ sɛ no me pɛ sɛ ɔmbɛto abɔfra ni din na ɔmaye sika chop money no ɔnhwɛ akɔla no ɛno ani na wo mpɛ sɛ ɔbɛkɔ akɔyɛ DNA niame ɔno na ɔsɛ ɔbɛyɛ DNA for akra no nti sɛ ɔno ntumi nhwɛyɛ na ɔsɛ ɛnyɛ ne ba a ɔnkɔyɛ DNA for akra no sɛ yɛ ne ba a na meka amabɔ biara no na watua ma ade ama me enti no aba na me wa sɛ me pa hyɛ atiefo moma yɛnhwɛ nneɔma baako mmienu bi ne yɛnyɛ nkɔtifiri mu nkabo mu ene nkɔkyɛ one bɛɛma ne teɛ maame Charity wafiri bɛɛma ne nkyɛn wofiri ne nkyɛn no one ne mienu ntɛm tee ahyɛseɛ no wofiri mampɔn nsuta hɔ na wabɛsi atwa mu akɔnkran no one ne ntɛm tee ɔno anka nkyɛm sɛ yɛntena biom you say free why ya ne homa me nso man kan nkyɛm sɛ yɛntena biom ɛna wokɔɔyɛ okay wokɔɔyɛ no wamfrɛ no ɔno nso mfrɛ wo nyankopɔn adom mo ntam ate peacefully successfully ɛna waba bɛduru ukurom wobɛduru ya woyiyi numbers deɛ ne ka wo ntim a wo san frɛ kwa me di deɛ ne ka wo sɛ na me yiyi me numbers no me hu numbers no na me yiyi afrɛ numbers na wo so no me phone no smartphone na senti na me ni contact bi awo dia me use yi so ti me yiyi ye no me frɛ omo no na me frɛ ono ka me tobo wa free mampon wa konkran wo konkran ho no wa nkonya boyfriend wo ho me pa cha dem wa amfa bi da me pa cha dem na hefa na afa bi a ka kire kwa me sɛ wo fa bi na emumu ni gyae ya no de your offense so sata na me nyanko akra uko di enkran emfie sɛ me fa emfie mienu ne efa ɛna akodi won kran ɛna sa emfie mienu ne fa no
sabe boy bi anwe nso wa anwe boy bia okay enti o boy na one ne tie wo ofin so ho no se na bi opese ono ye bibia na oye dan ne nyawo menini giant sana meko Accra no kanu kro na se die first no ena ne ye kase oba onyim ne nim ne kunu se die ne nti atwam saa de no ye mfa nya adwuma bio enka tete no na ye ka nana Krobea charity so one onyim o entu be na abna minta sore nana wo de nipa ye ntwe ne homa nso tetefo do se ya o nipa ye ntwe ne homa nso ade nso nim se nyawa waba oni se ye wa kra na wo de je mia mehwe me nana tinu o mo de akantan kroso ye ntu be hwe no ye be wo akoda ne ye be hwe ni nyamu na suntem ne moma ne nkam ni ade no na manfo astate ye hu akwa widie wonse Krobea kra ye na abna awokoji ni eno ye nka no na sesei die na aba nti ontumi nka se oba wonyem ne nim ne kunu die ne beka ma ye hunu die wonyem ye enti na meka se kanokre no kire se o confirm ma boy ne se bra wo free ne nchen na wo ko ye no wo konya bi na emum one no ntemte ena mibusa se wo kodi nkran mfie sei ena ase mfie mieru ne fa se mfie mieru ne fa ne nkran de wa mfa boy kra wo ho enti sa 2.5 years no obi anwe nso wa anwe obi a sa na te okay enti sa boy na no wo ofe so no wuja na nsa na wo ko nkran no ana se wo ko ba ye na aba benya na wo ofe so calculations ikoso amanfo ye calculations wo mutrim enti hwe won se nka ye ne yie na ye hunu se ne ye hyehye won nsem no media mpese mi hu ne se wo kwa nkran fie mienu ne fa no ho no obia anwewo ena wo free krache ne nchen na wo ko ye no de wo ne twempna wo fen so wo krache no after se wo free ne nchen no na ye brebei wo ko ya ansa ana wo ko bai ana wo we ya ansa na wo konkran emu de hen Accra no na mekoba omuma kwan bia eyemofra na mehwe omo omuma kwan bia na ye konne yaba ti 2023 na me boy no ejaye na 2024 ina meko kwa mintinchen Henry enchen wo one hwan ne jai 2023 no sa me boy na me ka say me ni no ejaye no ono na me ni jai sa time no 2023 enti sa 2023 na nso eba 2024 December ni nyina nso wa anwe bi me pa chande wa anwe bi me pa chande wa anwe bi okay afa mi ensan hwe o ka kire krache ne se emane mfa ngum ontumu sa wo kan na wa nso de wani hunu se eyampa se krache no watu aguru afuru so ya wantu amfa ngum egu me ho ansa na egu mafuso okay bra na wote mampo kra na won ko nkran no se na woni ni hia na abo ho ban meboa okay enti this time around wa ko nkran aba we determine ansa na obi bebie na no aka kire se menye wei no na che se nipa na reata so enti we determine se owura emfa ngum ama abufuo kra aba nso be ma ne ho asore de bebi obewe wawe na hu se kakra gum nwotu di aka ni gu wafuso na wahunu sa de no de ne ka wonsu nti a se yampa se bi gumu ena ye kwa minti hunsuo ne guma wo koy wankwa nkoto adura no se ne nyanyem na onyem dada na wotu ye gu wafuso eye den na ene okọ fie no obi a first na aba ho ban na yeyi a wawe ata so kire se ye do be ko school no wankwa nkoto aduru na emum uja ye ba kakra na ekogu mo no enyem charity ne na o ma jim se na me be ma da ya chini nti me fa ne sa enya hwe ti na ma ngoto adwano o ye dey me fa ne sa enya hwe na me be ma da ya chini nti na ma ngoto adwano ne onne na woni be ma da ya cha e kire se ni hunsuo ko ho a entumi nyim wa na hwane mouse analogy no se so ne be ma da ya che
na sa wo ko ribi ne bi kakra bi ko ho entumi nya wo he wana mouse analogy no okay enti charity oti yanim wa afidie isu sisu people dwa say akoda ne de eye kwa mintiba me pa chai na obi eye ne ba die nti na ose ma record o say ose down ni obi twempna enti so obebɔ no wo abusua fie a ebegu wo anim ase enti no ode no eka kire wa na ma on tonko so musa niska obi eye de ba die enti na ase wusuru so wo ba bebɔ recording sa oka kire me so ase umbusa me say me gidi say nyinsay no eye ne dia ti sa asem no sa me manka nche me so ase na me wo boy ono na me koka kire ne say kwame asem bi wo ho aye me ne omienu ntem asem ini kwan say me kochi ma mi ti o papa ti o awasa wona me nka ncho obu sam se me wo boy ena maka akire ena wa record se ukobo akire omo say me se me wo boy na akoye enim guase ene ferie ayede ama na weru na nim guase ne ye de kire say wo wa manati ase say boy no ni jai 2023 ena wo kwa minti wo ko de ho December 2024 enti so ka kire nse sa tam no na ne boy na jai na ni free ho no wo ko fa sa boy no ko bo kire wo so a we na nim guase ye de charity ewura papa bibi shantu mu ama ye hu na ansa kire se ye nim ha ebi asida atiefu mu ntie krache no wo yo bi a wodi mu ena ne nkwara abrem saa tam wo mu nyinyini saa ena wo kɔhweye saa tam kura no se ge no nko be ware no waka saa story no nko be ware no ena ge no ne busua te ya na boy ne ware oba foforo wokumase ha line fo ye wo estate line so ena ge no ne busua fo fa ka free em said na yeji lie hoda no omo ba kumase se nko mo betia wade animu wodi na meka asema aba yanim ada akire wo enti fa ho adwen enti wo ba ye no ena boy na busua cover ye na omo gina mu de chew pasa ena ge ni na busua te ase sa tam na ge ni nso nyem o se menyem ena wu twa afa me ho akoyi oba afoforo ho ade enti me mpene ma anware buga omo te ase no na omo se omo san baba to yaji ho a omo ba betena se na omo ka ho asem omo ko se abaya na ba bewo owo ye no de koye ye ne se krache no eji akwala no ahwe ne ba owo oba wa hwe akwada na free ni mofra se ema school kese bi e wodi ha se won ne yire ne tikumase ya wo ye adwuma bi ama ga ne nso aware ni kuna aware ni fufure nso ne nawo ni kuru na di na chi ya wo mo ba ha munti asem ni bio ana krache ne ye frɛ no o kire se hwɛ mpanyimfo akwada no me ya no ma hwɛ na free mi mofrase a na maame no ohu akwada na wan hwɛ ye bi ensem obekeka kire be mo no ne yere no ne ba ne ntem problem enti na on hyɛda ma ne hu akwada de enti a maame ne ba ado no okay akwada ne kura ne nyinsɛ mu saa brɛ no na won hyɛda nyine hu ni enti ene yete saa de a wode yakura na koto board yo ese secondary school bi e wodi pa wo krom hawo ye be kwa akoye DNA ma we say 100% me eyewa me no na nyimo ye saa tam no ne kru ni so agigadi akire sa kwa we se akoye DNA pa na se akura panyi no eye ne dia me ne me yire ye be kwa akosiw no ai na mse master nyabutro na wo saa tam no afa nu abeware na uni ho ene ye hyehye to so poga ena pan be ma no akoya akora ne die de munum die ne ba ya akora ne nya papa de ba akwada ne nso aleles no maache ba ko ne ewom ne kura your friend say munyi die ne de bi nkyere be aleles wom aleles inam ne baabi we inam ne baabi afei na maame no nanum ato na unim kuru na o say di ne yire na chi ba ye kasi hu asem no afei de o sisi ade be yire kura me nyini ni o be so be kwa akoya me de na amne na wuri die de ewra sa se ni amaka wate o ena se wo hye wo bi na
odi amamamfigi tuma ebra wo pe bia otumi kokoye DNA kyerɛ sɛ Ghana ha ye wo mra sɛ wo hweba ne mpo wa wakoma mu no uhuru ne sɛ akora we dia won seme e ma ho kwan sɛ otumi koye oban DNA utirimu ntino ye frɛ ne emotional abuse ya abuse emotionally nti be ma bia wo tie me na utirimu ntino wo ba bi ho no sɛ utirimu ntino na wo ka na ge ne so wo ma kwan a pekwa bi so fa akora ne kɔ ni enko fa sampro mfanye DNA emotional abuse etumi kum ni papa enti bibi ase say 2023 na enya wone Kwame Ntine wo ho oba be fa boy e na wone boy ni nsu ja sa 2023 no 2024 December e na akoy na Kwame Ntifa wotena moto so no kokɔhwewo wo ka kire ne se ma ni mfa ngum enu otugu wafu so e na wo se de egu wafu so no ebi akom enti ye no e na anyem wo e na edidi mu aba bedru sa mpempenso wi ya asem wi yi ba ye fra krache na mana ba no ye hye no amana kwa akoya akwada no DNA na emom se wo ye wie na sa akwada no nso nye ne ba ono nso wo ho kwan se mra kwan bia so ode wo befa so na ne ka wabo watuama no ogitum sa Charity. Aja. Jene ho ansa. Jene ho. Why? Jene ho. Na me ne natural. Me da one jene ho. Me ne natural mai engo kasa ansa. Mo mane hwe de ba ne kakra. Why? Na jene ho na jene ho wo ho. Why? Jene ho. Krobea de me hadwi to de bia metumi busa asem ma ne body pabo. Atie for girl ne ho fe pa. Akoda kama bi o ni tuntum ne kura na ekumie en wo san wo de mi peni bi me de oba wo nu fo de mi hu anu mani age o eno nso nkyerɛ sɛ wuni bia nkyerɛ sɛ unso ye mi taste uwo bia uye mi taste uni bia uye mi taste ma so modifo me menya asem me mpasem bia wo ba bia very good enti natural manya ba bedru papa ya mama te bibia se sesebe enipa nti nipa nia hoto nanso wono eba na famu a wo se yade nti nipa nia hoto mi ankasa na me share da ne papa itina ase na me ka kire nse Dr. Mankwa se ni adanse efiri waso ye ba no wadaroma se nkebe yi a bronyai gina soma me nanka wo bi ba wanim Krobea ho donti enioma ne hyehye ye egu akwa mu wo waso ye ho no te so family pakro me kai papa ne hwemadimdin no se akra sabe wanim onyam ani unim de nti sa asem wi ya wo kan magiatum enti me no kasa me no kasa Dr. Mankwa wa ha wo be kasa yi wo yade bi e daw so a wo de anante a ankosia gano papa de be hwew Asem Beba Dabi hudunti obe hwan so ama wo nso wanyu ahoto Dr. Akwa be bru me pa cho na umpum te sei o twire ampo Nyankopon adaroma ho ye pa eya wo no de natural na dom wo asempa ye kan eya wan so na wunim se baabi atokro da wo nipadua mu bia no eduro be wura amna yi enenso ya se hia dwoa da finhia pam nokwasem mesrew na maka kire se tumi ni matiefu gidiem ewa awurade fie e ba senta ho wode akra wode medo ase ma do tifu nyina ase mama o musu nyina afinhia pa o mo muti Otec 1029Fm nyina mo afinhia pa ene o mu nso a o mu fa ye number na o mu ma bom mu kyerɛkyerɛ manfo kwa ho no saafo nyina nso mo nyina afinhia pa misra urade Nyankopon nhira nso de mo bibia misra urade Nyankopon so ba bi entini bi mo aye mere bi urade mfa ahoden tutua ho na entini kentin sie ni na o mu nya ahoden mapa akra transie na ye dwada da bia transit ya eni wo mom watch mato mo haw ne eni wo manya eni wo che eni wa pa otumfo Nyankopon de adom awurade fie ba center akra ka discount on de enso be ya so musa piafu transit ya wa office ozika bia no ikuta office ye ikuta wa office wo de sko de me ko doctor anko nyene de
bomode na fabra piafo oba akra so na nimunyam ti no ene ne ho do nti se dem amba so Krobea de ne kasa kra ne kumi no ene nsu nti enso behwe obi bia wa hyemanimunyam nti ya trasi ana ya kire kwan na mpanfo so wuro fi a wo sa akofa yinchi ofa ata ne oba me ho wo se menchi apa ma ginya ase wow wonder so utie pa di se me fasa ankra kase we di a wa no mi si for house wa frame wa me nkra no wa anka do fata we dem se utie wa de ma chawa ma no wo se mo afinchi papa na me si utie di amponyango pon hira ma nim di enso nsa amfa ma ya trasi so me sa cha me na wo mazi nipa ni ahoto me cha ne pa na wo de pia utumfo ablempon nkonso hene bunkum hene na me cha nsisi ai Krombo Junction e hona na yi no wa atro ni se nipa ni ahoto Davida akra wo de pia me to ncha kase me sa mo finchi apa akra trasi ya trans da bia se aya ne ye kasa da bia me kasa ye kire kwan na obi a wo tie ebi obu oba titru mo mba kra no mo mfro o ha wo senem ni aba o tie so atumi so otwotwo no ba location ojina so mo so wa no pie ho o mo be friend ebu okra be wan yatam nka so mo mba no bu okra be di be 2 months 3 months ansa no maba wo tie me am se ani ba bia e wo krono mbo se Red Park se bia ojina kumase na awofo ka na so be si krono U10 so atuma kwa anwo Royal Bank nanum usi anu cross a prajafo no ho de prajafo no hwe ase kakra be ko no bo si taxi station ho okwa wo se wo ba awrade fie ba center umbeka se hona ayarsa wo ba asumdue kwa so me the number na utudwa me sori afre me number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 Already if you about center doctor semetrans doctor mankwam trans da bia me see 3 die ayese kukurumutie no untimi nsa ho mopo mane nyeyi enti wa wutie me wotie ade kranko doctor bi frame was doctor utie ade aduru dia no den na ye ne fabula adwaso na wo mu ni sika ntimi ntobi ba kro kan me so madwene hu yi ebobo ho mode na se ye de abadwaso na amamfo nso nya bia to because ebo na yede gi wo hon de ne boarding ba badwaso de ebete so amobi ayede enya bia to do fi san de hu mu sam de ofrem a na ma kire na kwankire ayede aka ho wontimi nso anu aba ho no aba ba gibi kwa drone de me ka ne board ye den se de me ka no because de esi sai ade entam so no so doctor mbagi bi di ma obi se ni pakro se di aduro no ho adanse no wow me kra me so de bi ma me ba ye wo ye adwuma bi wose mi kura me de bi ma me ba me bani tina hana na nso ma hu se aduro di nyankopon de aduro adom ye nyina ye aduro di ba wa aduro di anu odin ye ne fabula adwaso na manfo ntobi me so magia atum se ye 2026 urade ya adoma e bia de ba adwaso de nuru bi ba na manfo so nya papa ne bia de anu no enti wu tim na so ti ade kranko ti ade kranko me nkase ti ade bia o de aye kranko a wa ya enko akra o ka na ode ne yiri be hye won sana wa afro o ma afro aka bibi mentehwe sam se adwuma na yesa odi taxi am obi se on fa nkọ kwa so no taxi wo bagi no ode kọ wo ho no ofra wa wia anasa no pa be 10 level asama chi na ode abo obi on fa mo obi a ode akotwi on fa ntwi ofitam no kre ya duro de mo obi so ade wo be hye me sa menye no sam 2 months ka won from ka say imagine sikadi what ya see o from mo say yes wo duro pa powerful musa so afro no so ni ku se ni kunu wadi nkomo enkanya nkoma afro da be kwa me ginis ka kase ko be fro kase Krobea na nipa ba adum etasi wa asam kura man for me senye oba process ya so mu frɛ o fro so se duro wi ase pa the doctor duro ma ye pa na mi kunu because no wanyi ni biom se ni ti ade ne beko it was me de wo hye kro haya no fro no so de ne so me sa se mi ana me de ne brɛ wo e wo animu eya
enti se wo tiem na wo ti ade akora nkwa e say akora se discount no ade atum e bete so wo cha entrance kese for ti ade na da so a chemfa bla obu wose mitina se mitini mu home wose ase bibi pimpim litini mu wose litini fan dwan gaw wose ase bibi ni na mitiri mu wose media mitino e ba na sa mani so hyehye me muntie ne ye obu wose maso no mu ti yade akofa so yade ama me wo ase mitide de wo mu wose mitini basa na aso me kon ti yade na ma yese ne enka bia bamanu mintimi no obi kura nkasa utiem na se wo utie me so wo sa achemato obi a wo de frem me sori afrem me usmani so ya me wisi ani etredo ndi an okra se saye ani aduro ye ma manfo ani je ho no ma ba akose me hwe ya no ma ni nyina aka atum se bia me aka bom me hwe babu ma na aka bom beje aduro bia me twetwe yen ma ni so da ho hwan wo ma ba akose me so me hwe light na urombo obi ato ho me betwetwe ni nyina ekọ wose me so me hwe foma na fom ye mitum efon e tenten doctor me twetwe aduro na kọ wo tie me e saye ti aduro kranko wo twe aduro na aduro asate ye woni ni so adwuma nti panimfo se kan na aka hwene enti ya duro ya twifu ya hwene mu no na akoye wani ni so adwuma enti utiem na so woti ade akora nkwa wo kina ye entrance kase bra wadi fi ba center aduro nya bi oba bia di ye ho nko na abenya bie ya obewisu bibi duro na kira kroje ena nya asro bo so si atwe ya so da bi ba ye nua obo ade nua na ankasa nua hiri nua mena ne aka bom ena ade ya sa aduro na esa ya ade akora nko no esa ne ntem so enti utiemi wo anumka ebia ntimi no obi nkasa pampa wo numa odi ya kina brawrade fie ba center ba je duru bi na akwanya no so nkwa na ye da bia me kasa utie me odi ona ase wo pressure sesei last week bi ba pressure duru na me ka oba me kra hwe na me kire nse kokoto bi na ko no anenom wo fro se me numa duru ma numa nutu ana wo ka no pressure na ti abeto ba bieda so wo nya no yesa be ba low pressure so enye I said diabetes do the man for no to ba kwa na diabetes abeda ba bieda no wo tie ma wo de kira bra wo also wo pressure said the fabla this country say akranti do nya ade enti be chem be bu mienu ya mo atuafa nya mo waduro no edro ompe de anu akra be kire waduro mi na ba bi free yi ba mo kono ba mo kire na duro bi wo say wa mama hu say duro wi asepa na be ma na yina kana ma na fon am so won kono me kire kokoti we na kabom no a na nom onum bie na wo sabi wase se mo se mu yedu wow enmu nso ana esishim ni nyina ajai ensu aba ni nyina ekọ spiritual knowledge a o kire me ade akwan kire ma me yewi wase oba oda wase kokko se na nipa na furo se be pam ne ohun se oba na be da biem ema biem oba already fiam se bia te se o ba asore ba ho nya asore da bi ye aduro na me ka ma kire obi aduro se me friend phone guy doctor kire me aduro no obetua sika na me kire na aduro no entu aba me ho na nka bia me ye aduro na ma no me so ko na ko fa aduro me wi am se ma ju sika me kire so ma in case o sa yare biem ma nipa no aduro na ho to nte so nyare biem o sa yare biem sa ko no abi na sa ye de nenom wanya achede wanya me de acha ofiri mi pem na me de acha ese etedro so ba me ju kosua 1 crate me cancer na obi afrem doctor me fa 1 crate nim na me da bi o ma ju ska wi na me kire baduro na ma ju kosua 1 crate se de aduro be ka wo nsem na ya adwuma ntimi e nsem ko me papa de ma me sa na o kire me sa so me so me ye na aduro bia o na tum de because ba me kire nsem on fa garlic 8 9 fantu no akofa 7 wo hunu hwe ode na ntuma na spirit ni betia mu ko no awansi obi wow because me da bia me ka se obi ka se 2 1 plus 2 ay 3 and o wie no ka se 4 3 man 4 minus 7 obenya se obenya 3 unya 3 na ni nyina anya 3 ebi ho a wo kan bom watch that dey ebi ho a wo ti kan bom enti ko kan bom na so kwati funu akonya 3 oba ma akra na so wati wati wan kan mom enti oya aduro no wie wase doctor ma wo se tumi ni ahoden wo wurade fi a anopo wase wono kra no ashoku ni se ade ode akina ne enko no oba me ho no 2 weeks no hu ade ni biem on na yem biem ama na ho so nse biem enti wo tie me amede number na itudwa me sole afre me number na 0241 09 39 15 15 0241 09 39 15 15 and 0549 20 66 33 last week ma bi ba me ho na akora na mka se wabubu no sorry 3 days o ye do sorry ye no o man bo odi asa o man kanya ha na mbi hu aka kan release wan ka me nyini
said that Biaka nature on man a dro crowd week or ban and one and moon asesa. What's your nipadua? Me more do a match over drew, my more quanches how you can't say be a dear and for so pinches one artist a quarter a day. Into your china, your trassy. Your casa china chance on one a year, Juma. By Chadiana and whom much money any the end can see a park cancer you free. You the machine show a free. Teach now the wow, your was one a swab bread, who come bono. If you any pro buam will be wow, which you dear bra. Power blank, I botana so. No children pony go to me cassin a tail ready for if you any fan sani nyi ha ni mfuru na ahonto wo tie si stroke bia bo ato fom why ya na nkwade tum kabla ready for ba center bla ba gi aduru obi so tie sesi a wono so se ni me masam kɔ fom agwagwa no ewo ho ba gi bi na fa pem wo pia betimi apia mo so pia da bia bia me si mo ya mra ne bonko uma no wudi ase kutu se bam wa wasem wasem yem wu ade kwakoma to yem bra yen swak ne mawo ye de wo no different bi na mka ye o mema aduro na nanom ba ho a o maduro de aponche mo untimi ko ta aponche we to aponche ne ayi ne hwa no na baba ni ti ne de ayi aduro ne de amasa aduro am se wudi kakra gu nsam sei na wudi bigu kokom na di a akora so ba nu akwa kodi fo Asem befo ase bo se mu ba din no wa sense de mu bu so na mu mu din na aye ho ntini ni ntimi so ade bra bra fi ba center bra ba gi aduro powerful dia di twa no so bi wo ba bo din sa ne so na dua na te ba gi nuro ni bi yesi e keka bom wo di oba bra fi ba center ba mu woduro so asem ho pa me no oba ntimi nko oba ho se so oba timi so no mu sa akra na wo sentimi nya wantehwe me ba ko bi so ne yire ba me ho asem wo kra de esere eno ya mbuza ase na ese no umbepa wo ram se ese no mama sam de say oh mama no ni si jai na kra me bufu no bia wo me kra me no da na no ne mbeda otwetwe be ma sa na abrem awre ho no kwase mo no yire ne da na obetwetwe be ma sa de na adai entomansu gugu so ahu atimi so ani nkosua no ani achinwi epopo no me man na drafo of from kan say doctor say me call me te no man kra na ade na ebem am say one man call to wade e na anu anum ye afudiza bia nim just say natural no was doctor say dia am say one say me ka say bo ba uradi fie ba center me kire woduru kire ye fie ho kwan ni ye me see ani ba bia okro no mbosie red park okay kuma say kro no mbosie red park wo so be see atwoma kwan wo royal bank nanu wo see across ne bra wo de okross kwan no a bo say praja fo bi wo ho hwefom ho na taxi station ho ukwa aso ukwa uradi fie muka se ho na yaresa ho umudu baba be si fie ne pro no se kimpan enti kira ye trust in the entrance kese ma me number no bio no me the number na is out to number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 utie mesi ese ne ya sori akọ wo he ni afabra koko bia yo mesi koko wa ya na nkwa tumika fabla uradi fie ya ma waduro na honto utie mu o sayade kranko ni bia de tumika ne bra na mo se o yam kro ya to this air condition na baji bi na no na honto wo yesu utie na sa asema bi na daw so a wo de entese wa na ha amanfo no bra ne ntu ase ma wo apart from that ya de bia wo so bia no wo ha ya ma ne fabla be refio na urade nso wo fam hunam fam ye ho adwuma pa wo to ade ne nto ade bra obi ju krum bra to asase age bra ni nyina court case ni ye ho adwuma wo radio fie ba center me so the number na to dwakora number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 nyango ponshi shiro bia wa urade di munti amen onshira wonso adofo ne ade hye na wiei Dr. Mankwano ankasa ene ba yanim ha urade fie heba center waba besumu o na wabeka de ye onipa dasani ode akyerew de akai wana muntiu ya ubetu na waba krono mbosie red park ewu kumase ya na one papa no aba behia woni ne ba behia ade nyina bedi aboawo na awie yiye enso ede amawo awie Voltage Real Limited for nyankopon hyiamo mesremo omudi ensuo no otuo
wotie mi a wotie mi akwanya no aba ma wo sɛ wobɛkeka wo ho na wo fie hɔ anaa wadwuma mu hɔ wo kurom hɔ wobɛnya nsu kroje na wo nso wanom wo mɛma nkwankyɛfoɔ no bi metuo nyɛ saa problem so tee na wo fa ma ho no ɔmo e wonim die no na wakra mfidie dia ba wode yɛ adwuma papa no ɛyɛ Volta Drill Limited ɔmo na bɛ drill nsu a chimato ni ho dia ma wo sɛ wama nkwankyɛfoɔ bi abetu na problem nso abamu a wo de frɛ yɛn na yɛmra mesiesie sɛ wo de pump no kra na yɛ install ma wa yɛbɛyɛ yɛnyɛ blowing yɛbɛyɛ yɛn service pump ana problem bi aba hu bia no Volta Drill Limited yɛnie kumasi ahodwo da ban ne main office ne wɔ obasunya tachima ne dɔma nyina yɛ wɔn krabata yɛ number no yɛ 0244 299520 ɛna 0266 43 2210 fresh ahomai na woni Volta Drill Limited phone nkomo dia wonti asibia no obekirem oni adase ni wada me bru me no munsuo kakra biaba apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture anya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kra na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being abusua pomudin hia me yie esne bibia Entime manom pefie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife. Na abwa no. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejwede nkrato ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh, me. Ademinim. De me die sie wo ane say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawu 3 sister capsules. Empa me ho da ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim se ema ene mema nyina timi no bio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansanya na wo complain waposo. Usisi ene ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Wutisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enu obi ni anya na e pharmacies. Any chemical shops do do na mu. Hye no so say aduro yi nyama apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 0201681717. FDA age adwadie nkrato yi atum. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhye nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye Future Life Smart Food bebo afeidie aye abusuanche mfa Maltabella sogum wom enti a regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic area no so boa wani a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa kwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba omayimu crime. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben Sofolai alignment. Ena tema, ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that chehuban.
mami ma hye me pao. Na me papa nso uso ni ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen. Ye de wo mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yen si yie pa. Me kame kire wo. Na ekwan ya Faith Homeopathic Clinic afa aso sa wo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa. Abefu fidi e free India. Na yare ni hye hene. Ebe kire asa kire ho adura. Yemfa nsa wo yare fast kra. Oh wada. Na adron kitinkiti bia se wota free ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya akuponcha sciatica ho yare nyina wo ya Otec 1029Fm ama wo to free se se yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma bin dodo branch be na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be wo Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra Dabia Sanopo Awio Anumero mehu wo mifia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama awotimi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo ha ubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no ha ubia beba obo ho ho no obesiesie nso ama wo kama na se ho ya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban heye bi kohosisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Adipawre ni kom hade wonkwa na woni madepa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus so wo phone accessories bit is batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so wunya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samekan se krom hadie woni ade pahene no se me mochira kwantam na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number ni 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa Wofana se breko sisika ode money free broche nyina ode fa seche dumasi rural bank ehɔ na megye me Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wɔmote bank in 1980 wɔmo adwuma penti wɔmo atre wɔmo nkwaba mu wɔmo anya branches maako enwɔtwe ɛna wɔmo anya ɛyɛ 3 mobilization centers enso so aka ɛho dwumadia banks edibia no seche dumasi rural bank wɔmo di mu akotene eyie na wɔmo nyuma pa wɔmo eyie no ebi enie wɔmo gusu airton shells no na share bia yɛ 10 pesos wɔmo yɛ current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo Eyebi Ewo Womo Akache. Saudi Sikato Sechadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime Yino, Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mention me Yabosi and Betrema Dumemu, na Kwambe and Mefos or Mesabeke. Omoma salary workers loan, public and private Nina, commercial
commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Wamama smart loans. Nano dia yedeba abaya jumayefo a omoje omakatua efa controller and accountant general. Seche Dumasi Rural Bank meni aji omo hihye no ho pa. Ne me hu omo echi akwan we. Omo headquarters no was Seche Dumasi. Omo ben edwano. Edwano so omo main station omo ben GP RTU Abrosano. Kumasi Kenya se omo ne Methodist asafo no na edin hwe animu. Anwlaga onion market no omo ben no pepepe. Aboabo omo asonase kwa no so ho a. Post office no echi pe. Tafo omo club 600 Dr. Amuzu Johnson. Omo bompata omo ben Boss FM ewo edum Kumasi. Enyina so omo ne nursing training college no na edi enhwe animu. Asante Mampong municipal adijai omo ben health center no. Chechire afija kwa bre omo ben police station no. Enu nti say ya frefra 05016827737 ana 05016179924. Such Dumasi Rural Bank PLC. The bank with the vision. Yeah. Yes, which cola? Bigo Cola, of course. Everybody take a seat, make you feel the variety. Otec 1029 FM. Taste, refresh your vibes. Accident Kenya me be sunka a brefi group of companies esan say omo bi a brefi collections ape any how to try say your quality men's shoes, designer shirts, shoes, slippers, perfumes, bracelets and niyama edisies here ho dia a brefi collections ho na yeko a brefi collections was safuleba runabout atonsu kwana so osan wasre ba ko bantima G runabout any be mu din hwani mu afa say your baby papa bi adodo ye ho dia na ye obi ya guest house akropon sase obi ya guest house there asumdue bambo mu odin adan papa mu ye fe na emu air conditions afa ni abedie ni bibi ye be ma wani age ewo obi ya guest house we akropon sase se udu IPT na fanya nkyere ni ase kwan so a obi ya guest house we ni so fees nyane kwaso nso na eba udu akropon junction a no pay afa wonsa benkum so obi ya guest house ben o 82 senior high school Fred Abrafi group of companies 0244 615441 and 0248381709 Abrafi group yes sumasumuye. When the time has come to make that choice, BPAG will be What can he be our benwo? Anabusieni bi ayewaya de ana. Wo fa ya de musika fem. Watinkem ana mpo adwumam eye wo se wa hye wo so a na so sesei die wapemon debi wo fata se wo fasa oya onum oba abofra ana beme bia wo ho kwan se otena se a ehu bia nim fa hodie efri basabasa ye ho fa hodie esanse oye onipenti wo ho kwan se wo senior wo pese eto wo nipadua ho aginaye a family planning ene ho akwankyere ka ho enane bobia sunyina so basabasa ye Otec 1029 FM. Na ye kambo mwa ye bitumi dia baby SGBV no bi ne emunato ohye aware efie mu asetena ya ade ema twetiecha ne ne keka ho nyina ekoso wo ye efie mu suku ahodom edwom mpo ye nwumem enti kasa fa hodie enni ho mankrofoko kakra bi o fa hodie ewo ho ma ye nyina se akoda ana panyin obema ana oba odefo ana ohiani wo ho kwan se wo ka debi wo ho kwan se wunya ahobambo enso se wo beda wa wodi SGBV mutintiman edidi akire se ye koma ayaya de yi bekoso a na emum se ye kasa ye begipi nkwa wanenim ebi mpo a na wo je wodofo bi a anka obetumi akoto sa amane yi emema ne mama ye wa adwumayo gina SGBV anim
nim fani die efri se eni wo mfata obi bia se woni mo bia onam SGVV mu a freyen kasa was 0800 202010 and our WhatsApp was 0245 118228 na yebeye nomwa kaise ofre we die wontua hye mayemwa o emo wa mane enche asoya efata te se dofsu mo mayemmom enchichiri wiase a obia wo fa hodie wani swade hunu a ehu bia nim kada bi che basabasayo kayu che nidie efri se wo ho kwan yenkasa emwa ahotoso wom yenkasa help you can trust sa semi free Planned Parenthood Association of Ghana asoye a UNFPA bonechidom. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay, Arafo Yadamwase Yakoya Yasan Bebio Aha ye 102.9 Aha eye Otec Asem Beba Dabi Dumebiono Ena Mwason Egusua Mutie Ene wiei mo hweye na na wiei Ebenage Heba 4 fearsome 3 ya eyenwe miensa ya se winya bi na se wono no mo a eboa ma onipadua ne gina brane no ho asem na meken eye hepa plus pavi plasmos na se enwe miensa se unya bi na se wono no mo a nokre me se wo se eboa ma onipadua ne gina brane enti na de ben na nipadua ne namu obi die stroke dodua yade bi aka no atofom obi die ye sichire yade obi die ye mojabrosoo obi die ye typhoid obi aye mrepampam obi die ye infections ene obi nso atenka yira onuei se wodwene nipadua ne ho kane a de aka nyina aye bonus enti na me kamfo hepa plus pavi plasmos enom yensen nyina bidia ma wo se ba bi eton no bi awuram ye wo bi ensuo ye wo bia nso to paye de wo benya ube use no ebeboa ama onipadua na gina yeah bibi ne na wonte ase a eya afre Dr. Iben the number ye 0542 77 8572 and 059 13 67 898 unya fresa homa we ya woni doctor no ankasa bekasa na dia wonti ase bia na wiei obekiri mu nso dia mawo ene me kamfo simple plus ne phone access wisi no e dia mawo onipa da sani a wutie mie sebe enya wote da ase brawa bia na wo makora no so se to de bia eya adwene sika no a wode koto ade ne ho obi ozi we dey say you one cedi pe me pa cho one cedi no it counts ehu hia se wa nwene sika nketenkete ne mpeso ne ho a wan hweyi a sika kese no ebebo wunya bi enti me ka kirewo se wo kwa akoto ade a ya adwene ho se yesika na wo de to enti se wo phone accessories a phone no ehwa kade a baby a me kamfo de ama wawie eye simple plus phone accessories aha no phone ho akade bi onipa da sani wo hia no yetu bi ena ye de no brand simple plus no ya sheda ne ya kwa ye no yiye ene ye de aba ya dwene mo ho ya dwene ho se yenso ye Ghana fo ema bolo wefuo yi nton wo no mo de no enye papa de mfa mawo enti beto simple plus de ni bi se wo pe phone charger se wo pe power bank se wo pe phone batteries ana wo pe hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth ana headset enye simple plus de ni bia eye no eye simple plus de ni bia eye yes o pe phone covers ope iPod ope protectors any phone one can be no a baby asesa oba simple plus phone accessories ye de no edini go ho simple plus no egu ho enti se woto na wo se gu ho a no hu se wato papa no brakumasi ade hyeman ya so ye no any Dr. Caesar so ye no ne di animhwe se wo be kumasi kejeti a ye wujina Dubai getu animu ho a ne hwe animu simple plus aso ya abrosane esi ho no brasek first floor no ye wo ho ena se wusane adehyeman
na wokɔ aseɛ hɔ no baabi enka ne first na kejetia agyanan bia no wɔ no baabi a masalachi no wɔ no wunye wura mu a wufiri adehyeman na esane a wura mu a wonsa nifa so abrosan no wode aseɛ de no ko straight die twatoɔ no ɛyɛ simple plus asoɛyɛ wate ana de bibia ni ane no mani agye frɛ no wopɛ bi atu atɔn wopɛ ne nkronko nkyeremu bi a wohia bia no number ne yɛ 0244 59 0374 ɛna 0241 70 9636 ɛnɛ Dawudabal Hospital ɛnso yɛ asoɛyɛ a adɔfo ne ade hyɛ yɛ ka yɛ kan yadeɛ nti nipa mia hotɔ na sɛ hwi doctor yi ɔdoma nkoma adom no adeɛ sɛ hwi doctor yi ɔdoma nkoma akyɛ no adeɛ enti sɛ wo yade na wo de yadeɛ no ba bepie ɛgye so krapa ɛdane a ɛnkane na Metro FM ne wom no a omie wo yadeɛ no omfa nkɔ ate ɛbɛka yadeɛ ni befiri wo so ama wo nipadua na de ne ho obi wo ho a ye kan ye de awo na ebo no ye di twa ne mpoa saa akutie yi nyansam ketoa o wo nso wo wa wo de ye kan se ya no akohye dem na wasu a unim de enti a wachini ahoto a manu de wa ye bi enti e basa na wahu se wabam kura budie besi bia nsi onua menkasa yeah Dr. Dawood wo hoi amanfo adanse ya ne apa ho enti wote ho twen de yi emema sebe mo mema da fom bem na mo ye ne hwe a enye yie obi nso de sebe mu aye mre wo ye ne hwe enye yie papa no bema na pagya owaduro papa no waduro enti obeye hwehwemu adekodi akofa saa hawo no aba no obeye afiri ho mo a mo de ye sikire yade ana mo jabroso mu hawo wa wo de ye stroke nwodua yade ana emem yade hepatitis B ulcer ene dwunso mu hawo prostate wanya hawo wo munti ama odwunso sem no enkoyie yade a etew so de onua no animu o yeah breje so krapa Metro FM dandada animu na Dawudabal Hospital papa ne mo ne number ye 0244 886437 and 020 168 1717 diama yaresa enti onipa da sani entna ho na fa ho bo Dawudabal Hospital na abenyu ayaresa ewie Osipes Enterprise nso eya asoya se woba Asante mantami mu a Kumasi mfimfini kejetia heya kejetia Dubai emuna Osipes Enterprise woda mesrawo se wudru kejetia Dubai ho a hwehwe nka ne baabi ana police station baabi a se police station ne wono police station na wo kejetia no ne nchen pe na Osipes Enterprise ye di adwuma na monitua da ne da me kan de kyeremo se wo perfumes de ye de gu ye ho wutwam a ne yehu se enipa dasani asomesi abetwam ha ana wo peslepes ema ne mema de yenye de no ye papa bad ne bo no esan dafom me pa cha wo perfume brand bi te se Asad wo polo o Club de Nuit o Mitlot any other perfume brands egu hu a wote se yes perfume na egu hu ana wo peslepes no ema ne mema de no o Adidas o Nike o Gucci o Hermes ana wo Versace dodo na fa ho bebo yen betu bi wo ya hakoton betone nkronko ebo na efo na ye papa se ye ya ye ka sei ene ye bosumi a etoso dumienu de toso nwotwe mesremo ene na promo no ana se raffle na Osipes Enterprise oye ne na ehase na wasa raffle yi mu ana promo ya wode abasa bronya yi atuamu free sabre ya kosi 13 December efri ne ekosi busumi de toso dumiensa oba beto ade wo Osipes Enterprise automatically wawura promo ni mu bi raffle we mu no customers benya phones ebi benya ntoma ebi benya rice cookers ebi benya blenders ene nneoma hoduo pi enti bra beto ade a ne bo da fom betu nneoma ne bo da fom wa ha na yensan fo wumura sarafu mu na nya akyede ompe we na apede ye number ne wunti bibia se afre 0249 23 8370 and 050 252 0634 offers ahuma we ya Osipes Enterprise ye beje so ye do be kasa wate
dia wonti ase ne yebekire mu ama wo awia 3p garlic mixture ne nso eyeduro na eto de bia onipa dasani na ni nipadua mu ye ne ya na wayebo ho wosemi de me da sori ya na maye mre adenti na wo da rest ye na nso sori ya waye mre sa enye obi ho se mapode maposo ye me pa cha o ye wadwuma wo honam ye wo ya eye wo mre eduro we natural garlic wom enti se wunya bi na se wo no mo a ememu ja ne tumi circulate ye ema power ema de ye wadwuma eduro ni dinde 3p garlic mixture 3p garlic mixture AUP work natural health for and akofaba wow blood pressure enyina yie wow cholesterol wosoro immune system na function ye nti ade abobo basa wapone waposo to de bi kura asasabro wo hono wo ka aseduabo nso nyedua wo koto 3p garlic mixture druibi oba misty herba colinac dan herba ohwe baby eto no bia wo kwa kasa bi 3p ubenya bi ya no man so nie bibi nie wonte ase afre yen eye 0248928824 and 0201000021 wenya sa no mai emfa nya kwadwuru ufre na ne 3p garlic mixture piwak fo nkasa de wonte ase bia na wiei yenkyire mu nso mfama na muntie wafe apem ahankura duowotwe 1980 enna asuye bia eyesika korabia ye friend Sechedumasi Rural Bank PLC eba bedwaye ewa asantememu enti si ebu nkonta so a emfinhie aduanan numnie enna se sika korabia baaye onua wate se bank enko adwamu nom ne ade Sechedumasi forte won ho asem onua omo ye wonum sika sem ntutu ye yie enti won customers omo enya sa problem no enti me ne wo kan wo behwe yanom ne etetete wo basa Sechedumasi fo ntesa brana bebie ordinary current account wa ha bebie corporate current account wa ha enu no COT bebie savings account ye kura ye de ehon faso obeto so amawo susu account se ubie na wo pebosen a ye be ma abesie ni bisusu besia no na nso de atre wadwumam ye wo ba ko e friend me bada ache to ne nkakra gu akwada ne so be ye kakra no na ye pafu be ye fixed deposit interest rate ne ye ena money transfers ahodo ne ye bi so ya aban adwuma ye ni ana nkra adwuma ye ni a oni edidwa ye bo besia yema overdraft yema commercial SME microfinance any susu loans yema group loans yema akuafo nso besia ena ohun akere odihie bi afrim ana awo wade ye bobesia ma de ye shares no ba ko ye 10 pesos ye to 300 cedis ko eso mfaso ye bebre me kan ni say ye okwado entity baby e we oba Sechedumasi branch no a ye ben Sechedumasi dwa no ena woba adwira ye be GPLTU for building no se wo ba kwabre is kwabre Kenya se heya ye ben Kenya se MS school no abrosan se hwa wo ba anwonaga ye wo je nedwom ho se wo kwa aboabo ye wo post office na chi asonwase kwan yi so wo ba tafo a club 600 na mo federal school ye ben no adum ye wo boss FM chi ho ena mo zongo ye wo second station ye wo mobilization centers miensa ba ko anyinasu in the Ejira Sechedumasi municipality ba ko chechewre we fija kwa abre no ofumu na ba ko nso we didwan in the Mampong municipal ye no mamie bibi nie na wonte ase afre woni CEO na nkasa eye 050 168 2737 ena 050 161 7924 unya fresa ahoma we ya eye Sechedumasi Rural Bank PLC ya number ye beje so wate ya no be kasa wate de wonti ase ye ne ye beboa enamu ya de unim se nye esunsun so aso bone o jonso ana obe memu ana obe mu hyehyew enamu ya de o esunsun so aso bone oba etumi mensuo bi gu nka bone wom enti amasesi ahemfie ho nya akono hwe sebe oba no wo ba no ne hwo so no ensansan nini apafu bi eboboso no ensunsanso ni bia bema no twia na atwikom ho nya kono bio sebe hwe nsan ate adura ho wa wotumi hu se wo ho kyerew na wan hwe ya bema ne bewo enti awiei kopena na bigo heba mixture
ɛne nana bigo herbal capsules ɛnam yade also yɛ very stubborn na we treat enko no sa aduro we na bɛboa na sa aduro yi nsuo ne topa ye ni nyina ahya adaka kromu sa wotɔ baako a wanya ne mienu wotɔ a wodi nsuo no bɛ memmene topa ye no enti ɛbɛyɛ adwuma na yinam yade ne ntentem ama ho atɔ woba Misty Herbal PFA Pharmacy Costa Pharmacy Apidank Herbal Dani Herbal Frediments ni nyina wokumasi abenya bi okwa fadwo Herbal wasante bɛkɔ bi o Mr. Obeni Antiama Drugstore omu nyina woni odi bi ase na na bi na ankasa number nie 0549 99 9253 0549 99 9253 wenya sa number ifreo woni na na bi nkasa wate na obeje oso na bibia nso akokama edi amawo holidays na emuani ekwi yadurukuru awie na sani ahwo no emema sebe onomu efo na waye mremre boho wo mpamu no omo na holidays wo mani nye kire se obema no aye mremre eye yade bi na akofa sa mre yonde abawo enti hwe oni udofo bi kosia chana fo nuyi de enya approve kura na wo to de bi spray ho adan ya opese ugina so kama yo wa hu ba bi akeka kono wa na wo ha oni padua no wa hwe ye dako so ni siso chisi ekotwa ntiri no ye condemn ne de amawo eno nso ne empese besi no enti asasu heba center for omo na akofa kubi heba powder no aba ejatuato kubi heba powder ejatuato na wonhwe se wo ye bema na wa ye mre wo mpam wo ye bema no sotia na etefo wa na efo wo ye bema sebi enkeja wo koba kope no wa ye mre 2 minutes kope kubi heba powder na wunya bia wawie wo mensam no begina brane na wo betwa pruse edi amakubi heba powder meka yade anye wo ko fa ta drugstore wo mfensi adankwa ame drugstore ni be Roma sore no ubenya kubi heba powder bi wo ko fa ta drugstore ba ko nso wo ebua kwa Kofodia station wo ba bi a David to aduane no ebi wo ho oba blazer requa Misty Herbal Posa Herbal ni nyina wo mrum ubenya bi wo hwehwe Asem Beba Dabi fo wo Otec FM ha ubenya bi Kofadwo Herbal Asante bekwai honsu bi wo ho okosma deba ewo boase honsu bi wo ho Top Amazing ewo tafo heya honsu bi wo ho bibini na wonte ase wo amanone ana ba bi a woni mutwe fre doctor oye sofo asamu afre no na papa no ba bi a wo bi a wonfa bi mrew ana de wonte ase no wonkyere mu mawo ne number ne ye 0244 166602 and 0243 505775 say yade bi ena abekwa bu so wo so na wodi akini anu yama asasu weba center tafo 4 miles station na chiwo woni sofo nkobompunimpu na munhia sa wo yade no ebe free so ama ho ato 0244 166602 atiefo enkoma ewo yanim eye charity kofo onne wo yanim one be matena wa hu se be me wo mwawo watumi atitim every asantemam akodi nkramam ukodi nkramam yi o madam kura hye obo me de obekọ school bibi e koso afedi e wo ba bedi bronya wa be fa ma me fon e na wo ka kai wotete wabɛkae ne tete akɔhu ne boy dada bia na wone ne woman ponsuta ho wakɔfrɛ no ɔse ene me boss David abi memma na me aburo nya kura meba ho ya wɔkɔ ya wabɛfa muto akɔfa no de na kɔ ne dɛmu akɔwe ya wɔse me man wone sɛ mesrɛ fangum akwa nsu tumi ye yi no otugu ndafu so ge yi sɛ kakra kom ɔno nso bai wanto aduru anom kakra na ekom na kwa akɔnyem no okan ya akrachine so wo ne recording nyade so obehwe no nyade sa akoda ne kra ye ne dia eno ho ne atie enti oba pa charity de na me kan se krachi ye tweno na ntwe a emra betwe no se mra ne tweno ba no obedi nan se ade no nye no de a sesei de die ni wo ho emra no be hye no se onkonko ye die ni na emum so ye wie na wo hunu se ade no nye no de a ne ka wa bode ene
the opeso yo de ono nso betumi afa mara kwan so de ayo sɛ yɛ ne deɛ a ɛne ɛwɔ hwɛ na adeɛ a ne tiri mu fan enti obɛpɛ sɛ saa adeɛ no ɛnkɔ so ɔbaa charity okay matie bro ɛnkɔmmɔ yi gyataba afrɛ kwame nti na abaayɛ ne dɔba a ɔfrɛ ne bra kwame ɔyɛ deɛ adwuma carpenter ni biewa no ɔyɛ deɛ adwuma ɔyɛ carpenter ni okay sɛ ɔso wɔka kyerɛ ɔ sɛ nka dinsi anaabɔ ɔho dua sɛ akɔraa ne yɛ ne ba a ɛno ɔyɛe ɛndeɛ woanyɛ na woka adeɛ ne kyerɛ no ɔkaa sɛ yɛ a woanyɛ no woka adeɛ ne kyerɛ no ɔka kyerɛ m sɛ nti mɛtumi aka kyerɛ ne sɛ mefiri ne nkyɛn kɔ nti memfa abɛɛma da ɔde mebɛkɔ baabi anaasɛ menni nse nka ntam wɔ abusua no mu sɛ memfa abɛɛma da nti hɔ meyɛ din deɛ nti na ayɛ din meyɛ din mankasa hɔ no ɔbɛtena ase na ɔka sɛ nokora bi a wɔ hɔ biara menka nkyerɛ no ɔwɔ wo rekɔden sɛ wo se wone obi wɔ hɔ na ɛma ne mmɔ so nyɛ saa wo anim bɛgu ase wɔ w'abusua mu ɔwɔ saa rekɔdeɛ wo se usuro ɔse usuro nti ɔbɛbɔ a w'anim bɛgu ase nti woka so ɔma wo sika a na wamfa amakora no ayɛ din no ɔwɔ saa rekɔden no ɛyɛ no na mekɛn ɔka kyerɛ me sɛ nti memefiri ne nkyɛn mɛtumi yɛ din sɛ aka ntam anaasɛ ɔde mebɛkɔ baabi ama ɔmahu sɛ mafa bɛɛma da anaasɛ mɛgyina abusua no anim adi nsi aka ntam sɛ mefiri hɔ no memfa bɛɛma da nti ɔkae na mehwɛ n'anim din na ɔtena ase na ɔse nokora bi a ɛwɔ hɔ no menka nkyerɛ no anaasɛ hwan na ɛhyɛ me sɛ kyinkyin a memfa nyinsɛn no ɛmbrɛ no no na nyinsɛn no gye a ɔgye yɛ koraa no ne bo ɛnyɛ so ɛnam sɛ bra akwa me sɛ asɛm bi wɔ hɔ a ɛyɛ me ne omienu na ɛwɔ sɛ yɛka na menkaa sɛ mekɔɔyɛ no memfa bɛɛma da nti ɔno yɛ no ɔse nti mepa kyɛ sɛ memefiri hɔ no ɔno wɔmfa a wɔbaa da anaa ɛhɔ na memekae sɛ me nso menkae sɛ memfa bɛɛma da na mene ne gyae aha ɛne ɔno ne nyinsɛn na ɔde brɛ me no ɛnam so ɛnte saa recording ni mu asɛm ɛni na woyɛ yɛ nim gas deɛ abaya nkɔmɔ a yɛdie wonyɛ sure sɛ ansa na wokɔ Kwame hɔ saa 24 for as 25 no na obi anyem dada na Kwame wokɔgugu so ɛna wonyɛ wadwe ebia eni hɔ nso sɛ ebia krache no awareness adwene psycho ɛna na wuyu so di ama no sɛ entu emfa ngum entinka wantumi entu ɛna odi gum o sɛ okra wo ye no onyim wie me wo ye no me ka kyerɛ sɛ emfa ngum na adi gum ti psycho ɛna na ode kɔ bɔ no sɛ bɛya odi nyinsan bɛhyɛ no me pa kyerɛ bibia no entu wo de wogina so sɛ die ni krache ne ba yɛ nkɔyɛ okay atiefo krache no wɔ stubborn ba wo stubborn ni nyina achi no emra bɛfa wo ntime nsuro sɛ wahu so wɔ yere wɔ ma wahu ɔne ne yere ne mate he menim na yere ne ma de ne maame no ne nana no ne ka kyerɛ me sɛ waware enti sɛsi a wɔte nsuta mango ase dida hɔ anaaso wɔte nsuta ankasa mepa kyerɛ mango ase dida ɛno wɔwɔ ɛhɔ no wɔwɔ na ɔno forma assembly man pa a wonimu mmara na wɔsan to mmara yi so obi sɛ wɔ ne wɔ na sɛ wokɔkɔyɛ na nyɛ wa fa ne famra kwa so twa ne damages fa guni mu damages twa nso deɛ na no ɛyɛ akwai sɛ no so wɔgye 1.5 billion ɛni na ayi nyina ɔso wɔgye 1.5 billion one city kura akwai sɛ wɔnyi mfiri so ɛbaa na ɛyɔ well ɛdeɛ nkɔmmɔ no ɔne gyataba bɔɔyɛ charity no se wɔno no ɛne me ɛbɛnya me ka kyerɛ ne sɛ deɛ ɛbɛgyina me ne ne te sɛ ɔse ne maame ɛyɛ kɔmfoɔ me ka kyerɛ ne maame ne sɛ mɛma ne ba no de nsa aba ne suma no so ama ne ba no aka nkye mɛma ne de ne ba no maame no te hɔ na meka kyerɛ sɛ mɛma ɔba no de nsa hyɛ ne nsɛm sɛ ɔso wosom suma deɛ a mɛma no ɔba no bɛka nkye wo bɛka kyerɛ me sɛ wo ne bɔyi bi na ɛwɔ hɔ na asuo ba sɛ me ne woantena so many years ɛna me ne wogyaeɛ me ne woanyɛ aka nti wo ba bɛhwehwɛ wo na wabusuafoɔ na wofrɛ me sɛ Henry remember ho na me ba hwehwɛ na msuo mate me wo ba wo ba asɛm aka kyerɛ me sɛ ɛfa ho nsuo ma me
And I was saying, I know what Canada cramp with my family. Now, me know where I was shim up. And I may be 25th December last year. You know that I could now quiet and one I mean, you. What frame now can say charity and fat me person man because me know what to know. Me idea media meaning say media media. Oh buy me know what chances. Let me say be won't be one kind of crunch me. Me ya kuma be farm out. Well now be one and kind of cray woman chile me say. When boy be no me see the recording in one more. Now me catch and say me say me baby or sword in the could be ano me show him go here or can. Oh yeah and I'm catching what's me. Once a wedding car catch a many dear. Ultimate some country of Bushia for say the week. It was me. Would your memoir be bigger coming a dear, me found support to any idea. And I'm saying, somehow okay, when you. And I say, Henry Mr. What your boy, you're saying, was never coming. When you are over one, me bizarre was so I can't number 2, mammy. And I'm saying, now, ready, and was saying, what you were the number 2. And I'm see you. But what you're not bizarre and saying, which is that so and was saying, could have said, me a prayer and media, mean to me from name and sock on so it's said, yeah. And ye talk when you did to sister. Now, a new could as so. Me can say, I dear chin, me name do a man, I dear chin was after me catch him say, what the new sister it didn't so so. Still, I'm going to say, I'm guno. And I'm to say, better than I mean, I dear and media, I made the force. I'm about the idea. And if you said, also, my nipper may be some man when you know. What's what friend I saw so bad when you say we need date. And I'm saying, 2 minutes was here, I wouldn't know. Then I'm a friend I saw bet when you date. And I'm saying, I did we are all for swag, the Abashani, I will force the Ashani. It's here. Now, I'll cry 40 days. May quite Juma. Now, any permanent call may call to me from me, I could assume what then. It could be said, I'll bet you to them. Na di na juma mekwa kwenye na mantimi ankoye me fan de koma obi ni ade ntisi ya osabeje na koye wa frame me meto akwani ndi me meto akwani ndi na me kacho se nya abotre na me no one some kaye ene obusunafo nyina nti meba honom that was I'm saying 3 days to 4 days na frame na me kacho se me se meba ho wo fo so se chincha me meto akwani ndi nti si na abotre na meba ho na me no obusunafo no won nsem kaye a ese betena seka ene no no asori aba honom ebebe no ka so onyem Krobea no catch him so onyam. Ebe then will be to me the means and ya be shebe ma wonu eja wo ama wo wati ase so ne na edintida the ebe to me ama enokra pie ne ye die ne eni on konko ye na se prove say me a on so bi obubi amatua nka adio Harry Kwaminti. Eno no. Eru awoteri okan aye no. Mete. Se mo ye nhihie nyina ma wo ka kire ne se omwa wo o de on support onye se nimguase e be kan mo ye sa. Man kan chen se wo mo ame. O se me makofa se maka kire se me wo be ma dia. Nye makofa nyinsen e na me de ba be hyew. Na adan na se me wo be ma. Me nko kan kire sa be ma na. Me ma me ye na se wase wo ne se wanye me na. Won hwe me ame de bere no. And I'm so be a din yin sa betu ani ma waje yin sen me ye de koka kire obi foforo a woni ho me nini ni ho say wo me ne na anyem na on hwe me sa na me ka kire no na no obi nso ye wo ma me ase wase wo ye me ka me boy na me ka me nini giant sa na me ko henwi ho na ono na me ka kire na ode ye o ka kire me say ono na anyem me na me de bre charity boy wakoye die ne na nye ono a wo ho be kire wo ye kura be ta na chi ama ho a kire wo me pa kire won koye. Okay. Onu busa asa odi akora ne beto hwan. Onu na obusa me se akora ne ye de ne beto hwan. O de ne beto me anasa me maame. Ana me se debi. Ene nka me sister mom. Ana o se aha so oba to badin. Nti na me se nyinsan ne nyame dia na wakofa ba bi na de be hye me. Nka we me kan wo se be me na to badin na. To ni din. Ana me se kwa me na se me minim ana obebusa me nti na me ka se ya de niba to me sister ne fi say bibia me sister no me madam no on na ye bibia ma me na me kan sa kire no ye no ni me yiyi ho a oni ma de un say ya na maka se krache de kokoye die ne no na nye ono a ye ni akura beta na chi ama ho a kire se ensem no bi wo ho a se mebusa wa epem wo bo
nokore is one nokore ye ba ko pe me meti yi se wu twamiti kura de meka eye nokore no me de be bia ho de amawo enti nokore is one nanso se ye dwene ho ansa na ye bibia no a me meti asam so a I check your facial expression, I check the way you answer my questions, I look at your demeanor and other things. So what you say? Enti nokore ye ba ko pe no ye nhome so nye ansan ye ya no ana emmoyebo ma ye ntena se for some seconds say ye adwene de ye nka ho mpacha wasante bio good me pa mo chao kwa minie na kwa mie wo wasama wo kasa again no na enkoye die ne ndie da bi yenye ne sa na ano de ye ya kora ne kora wanya 20 years omode nam ya angosi aga aha ne bewie na anu ku ada ya bese atwam kro e na engine room e de omo call ya kwa ye die ne no blueprint ya nyame ya adom a ye hwe ni mu say by 1 week or 10 days or 14 days ade no beba na nye we ya wa ye frɛ e wo kɔto akwada ne twene ne so wode dem ni o kyere die ntina akoto ne twene so wode dem akora keteketi we kɔto na twene so wode dem adai na me se wa mre hombra oya de meba ne o meba kyena me wa ha me ye adwuma o maada menye bepem sa me nyina o ka kyerem se me ka so me hu mabusuafo se onni me maame onni me papa so oye kokɔ so oye tuntum so oye fufu onni mo me bregu unsa o ma hwe me ya o maame anka ne metuawo ka metuawo me bregu abatan ya bremu ho na mama sabe obi afa kwan bi so no abenya ye na ya say de ya kura de sabe yenim de ye aba adatie for girl no ne ho afe o oba tuntum kama bi o mo hwe na no oba de mo hwe na no imame mo hwe na no mo hwe na no ni bi mame hwe wo Pontiac eyi ni bi no su ni bi Pontiac ni bi na sabe sani ya wuti hoi na be ma fa wanyemo wo ne be dane sei charity ye die ne na sanya boy na ubenya asem o na emom say ono ade ni ono ankasa so wakra match free Afghanistan ene dia ba Ghana ha good Dr. Basa hote sani abra e de nyankopon ase ene nso de wa beduro ene nso adwa da bia eduru dwada nso sei ya ne obo nkomo enkomo aye ne obo no eye basa nupa onyame wo ho hebal mode aba munno ni die eduru enrei enana no menam na akwada bi su ebi da meka animu ni su ne se wati kokoniwa ena wo hwa ade ne pumpum ewo mi area ho akora ne nso ohumia ofre me Asem Beba Dabi na me nso maka Asem Beba Dabi na ade no ya akwada ne ya no osu di ma me nachi na me hu nam se Asem Beba Dabi we de wantumi amje so na nse kai akwakwa ne ho de na eyo na ode ne disappointing ne nan no na mse bra timi ko yi basa heba ointment ni bi free car no mu na mete ya na me di twa kokoni wa ne ho edihia na mka kire ne maame ne se o maame nte kakra ma no na me de weme ho enti wonye kakra na nyame ya adom no odware no anwumre wi a wonsan famfa ho se ne me ye no na on de o ma free ho anwumre no na maame na ba se nana onim se ade no a wode ya Asem Beba Dabi na ne ho saa no be after 3 to 5 minutes esu akwa ni su no jahe afi ye ba afie no obobor na me se wow entu dware na nwumre wa ye dai o se mede bia san fa ho na nkunu menya bia to hen na me se ko ba bia to nkunu bia o de okwa o se ope basa herbal ointment wadru na dance ye wo ho doctor Nyankopon nhyira na Krobea me das kasa ye ho na mechia Otec 1029Fm nyina na mechia wo mo a da fo mo ya adwuma free sofolai eko santase trade pechiwo ora na turugusu eno mo de adanse de mount wo kanona ase edu na danse no wasma wakra besi so pepepe na turugusu zo ofroka na nsia ono so santase ofro sofolai ndo ofre na drove ni no basa ba on 20 na bisi nikam
nto ya no busan se na enku be ni no se hwe enku adwuma ya mame ana busan se do se Krobea to ne nsa ho ba bi de bia no hye tra hye long sleeve ontimi hye short se de hye mi nto ya no so obi eche no hu no Krobea adame ho ache na so for information no mo bo no so tie mu nsema nsema to bi to to ya odi ye no awu amana kaketua bi nti esinika anim ndo so ofrifie ba esinika am o kofia do odi kofie e dey say so for lie o ma mo ya adwuma from so for lie to Pachi Santasia you know basafon ya chiamo good so mu nyina so mu a o mu de ya adwuma pa good na tiguzu chi so wona mo ya o ya so ya hunu ni nyina e di Santasia phone ya chiamo me pacho basa ba ointment o se ebe ni nyina am na debia me ba na me kan wa se enkolanti ene ya to ni dini se abata nkun mesra akola mesra enkola no ya no mo o hawo bebre enkola yo hawo bebre wo mu friends o mu widiem ensagu akola na ho tete na obesu na ho na me ya obesu etina se basa ointment ndie obi a obawu bia to bi na fato bagi na fasra kola ro sra kola asabra nye no asramnye no entosi ngu no emane nantentem anam se ye enkase mu adwumanti ena mayom nantentem pa etimi se oba bia hia bi oba ta bia hia bi na ya kase so no de esa agwe ade ba ko a me bo hu de ro se ye ma menum mpanimfo no a o mu fie koyo mo wode mo no ene papa no obu a wanyi ontimi nko ba bia wayemre otifa akon oda na osoro mu a wodi boyi oso osi ejei Mr. Pe basa ba ointment ujara bi wani yo na mana duani dia fasra no ujara kokora no we no mana duani dia fasra no odi sra na ho na me ya ne nyina akọ e mane to a woda ena da na me di wa dance e cho sa bro we bi frɛ me se no ne de ne ha no ne pampasa no mo de bɔ no na enso no o mo de basa no esra no otimi sopomam enkakra de nantiko akoko yede ekobunsuo etimi sra basa ointment de ehiama oba bia ne be ma bia na misram ade ese twato biem ameka ho asem se pampan de misra me ma me ne ka na asem ma bre wa na ote ase no osiso oba ana be ma utwam na se nipa no usa no otwene ne behel se ohunye fa sabe na pampan wo edi pampan de basa ointment aba eyi pampan fro enti obi a pampan wo hu bia fa bisra o de sra eyi pampan bia fri ho ena sesi anso no ohyew na ede eba emfifisa na ba esa bia egu bia fasra eyi mfifisa fri ho na nipa ne bi ho nso a ya wonsa bi wa egu ho na ese yam no ene ne efre no say mesra sansa no eba oso no anhwe ya ede hawo bebrebe fasra o de sra be yin fri ho na ade nso ya ka ho asem ya kakaja kakaja di mani bebrebe nyapa ankan komo mu aduane to no masiti aso na ka wosiso oto aduane o yosin na o yomore se kakaja wo so a etimi gu aduane etimi gu adwuma ana kakaja wo so na o ye aduane ton enipa ne hu se kakaja o mu to aduane no ene nkora benso no dodo aye dodo anso nye ukofifu o me to no aduane a o beto no me wiye no no abu makunta ne ska no fafa na o ye adwuma de ko shobi meso amakakaja emegu adwuma o ma mu ye adwuma fish adwuma o ma mu kofie ko sisi nkofo niama o ma mu sedensom de bia obata wa sedensom de bia meso pe basa ointment ne fasra na meso o ma mu nantri so papai obu ana nantri papai emani bi o ha emani bebrebe o mu ye sa padiki o no mediki o no o mu nantri dindindin o shampa bo ana ha Mr. Pe basa ointment ne fasra good o de basa ointment sasa be yi ni nyina de afri ho ebe ma onwato basa ointment so ma sumja be fie mesra mo ya man ketwa na o mu ko school no da bia me kam se ema no adwuma mo ye ntimu free fie ntem mesra wo media wo su niema ma o baba no da bia ma ne pants ana weekends out fie no hwa akora ne pant ne to so hwe no sa akora ne pant na afa pe basa ointment ana mesra wo ba bia so no pe basa ointment fa bi to bag sure sa wo ko junso ba bi awakọ asọrọ dem wakọ adwumam wakọ office baabi wakọ ayie baabi a wokọ akọsiesie onwe na onya misro fa kakra fefa wo de fefa sa o ne ema so sure basa ointment ebe ni nyina afiri wa ma
the animal ka basa ointment na so no de basa capsules no beba na mom ye kasa no so obi wo na obepe duro ni bi ato a me the number ni to dwa me sorry anu afre me number ni 0244 26 77 so what for pen now try 02 44 26 77 25 good me pa cho basa capsules o se o ma asumdua be fi me no be di basa capsules no nkomo na me pa cho basa capsules no ya na enipa ni bi o ofre o se sai ni anu no me se basa capsules oto a obenu mienu anopa mienu anwumre anopa ne didi wi ansa no wano okay we me ba me kaze ma me bi frame free boase se ne ba no bi se de osinu ma do nesa no no enum no mienu anopa mienu anwumre na ya ne ye kase enipa bi wa ne age no or 12 to 17 no ana onum baako na se oba no wabuni nsade a awon mpani mfiem so wabuni nsa na ne wait ni mu odura onum baako na emwa do obu anu onya age no se de ye ka no ba wabuni nsade odu ni mpani mfiem to onum baako na enya adwuma se de ye no eti no obenu mienu anopa mienu anwumre ebeyi sa o na fo emra ye kase wo wakola ketwa omanstrate a emaye akola no white aye no obu anso ye fun yade ha no obu ana ne yam tutu no da bia na me kase obi a osa wo so no na osa ne dendenden no onum basa capsules na ema yam tutu kakra na ema yam nu dwa o kakra be o se be 3 days na towa eyefom wow we am no kase na se oba bi frame so yeboa o so pani ene wasema wo kai a menum ado na mkase ya so ja wo me wose ne ho kire no akan ya de no kire no kan ya den na 3 and 4 day no onum ya no na eko wose on ne osa na ade ne ha no o mo na hu se ne osa no kwase odi koso ya che a wose ne yemu be bom saa ma ade ache na odi a wache dia no wo oso open ne media aduane ne menu nyina okay what ya say eti me so sa onum basa capsules no na o yemu dwawa na se osa wo so afrem okay ana aduro no so no enka ba wa wo benuma obekotoreti bia na wo yafun yade bi wo so okotoreti kankan sa yare no enipa bebre wo de be hospital kra no omu chance kana omu okotoreti esa horo kankan hintaw eyifri wa no sa tam na bia obekotoreti be week ana bia 5 days e try no no onuma be yafun ade ne fri wo etimi so ba bi won so wo chima emayi o chima ne crowd read them me so no basa capsules basa herbal capsules no ebeyi sa ha on bi na afri obi a odp also be yefri ya wo mani bi won so a onim say age of 35 36 osime wo menopause 40 or menopause ba bosume be so bia no na ya ase ya ne ya bosume be so na nufu ahyehye obi won so bosume so ohunu bibi say esen ko obu nsa emba le ba so unu menopause and saudi american na Krobea me kan was emani bebre be di ho dance pa bebrebe di ho dance pa once last week na atibrugus gas ono oba bi to nchia a o ka so wadi oba na say oba na nyem wow oba na o see age of 12 years na obu ni inside ya say ni ya na de bia wo hunu de onye no and Friday minute brugus shia no o see oba no a ono to nchia o ka so wadi no one fama no oba na afre ne say onyem wow oba na nyim sesi ameka say ayi sa how ni nyina from where onye nyin say eti me slow obi o ha sa how no bebrebe ho so anom bi na me ka say bia na opedro ni bi atu ba bia obenya bi atu obekọ Fred Mensa eba Misty Herba omu nyina wo Fred Mensa eba o Misty Ewomrom Danny Herba Ashtown Hallelujah Herba Ashtown obekọ Danny Herba Fanti Asafo Dufie Asafo obekọ Ebuase Smart Herba obekọ Fojo Herba bekwai Mampon Sewa Herba ana afijazo zuko abibiduro fie boga ho obenya bi ho afijazo on station ho pharmacies bo friend rich ono so obenya bi ato no ani ba bi etu aduro bia Kroma say ko Santa Santa Kroma niampo me pa che wo mo asuobo market na chi sister tina doctor Eyire ono so to bi ho ana ba bi bebre pankro no obenya bi tafo obenya bi ana obenya bi nso wabu akwa o de se ba bia wo bia onya bi afre number o friend number na be kire ba bia obenya bia boma me bio number ne 0244 26
2677 25 0244 26 77 25 na asem kase down say amasense and the 10th ye bosumi ewo mu ya de to sudu January okay 2026 January 10 I dey say remember me ma me re yakọ na me ba so me mo da biara wona me ko oba pa adwoado me di afre no ye eno owo ababu station ya otonikete pam otonikete ne eniama bebebe ma me amonu amajamfu a ofri askokofu achemade yemi oduma ye be na yie wo abrepo school mo on the 10th me re enu onuanum nyina ya ko wate wonso aya de doctor adofo onyame wo ho heba basa enupa wode abadwaso no watibio de aka ye fra wo befre ne nkomo bi e wo ho no yedi e wa ase nyankopon sha papa yi ene na dwumaden na wie mabadwafo wa ha asemi obebam na bigo soft drinks no se unya bigo cola ni bi ana unya bigo orange ni bia e ma woda no ejina yie wutie mi se opese unya perfect vibe e woda ni mu a weda ni mu ehye enti unya bigo cola die nwunu no a bogu wade so e koyo e na unya bigo orange no a sa fruity punch no wote wati ase hetew e ma hu se bibi panam wo minimu enti bigo cola bigo orange no memfa ni agro o sepe wade en kakrakra na eboa wo e wo wade yo nyina mu wati ase dwumade bi a wudi a woto nsafre ni padom no bigo soft drinks no ye wo different ye wo cocktail ye wo ni apple ye wo ni coconut ye wo ni lemon lime ye wo ni strawberry wati ase mebi nko ho na fa serve dom no na animunyam hye no ebe yewdia eye Trillium Industries Ghana ene diaba won number no ye 0322 190877 0322 na ya Bolivia Enterprise nso ene di Future Life Smart Foods no aba eye aduane a se wunya bidi na se yade bi ahinta wo nipadua mu fa bia no a eno na ebebo a kire se aduane we vitamins ni minerals ahyemu matonchom amino acids edunkuru ne wom omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina bi wom bi enti be kire yade a etiti wom kire yen na yemma waduane aduro bi di na ho beto Kumasi Sofolai alignment yani multi home di animhwe frɛ yen wo 0246 01 0150 and 0242 878090 awia ifeto homeopathic clinic wa hinma kokobin Ormuni Jo Mass Company ni dia nimhwe 18 mu junction ne so ye nam physiotherapy acupuncture ne massage kwa so 30 fuonie ye de beyiwu yawo ewo nipadua mu afiri ho ye detox efi ne bro ya betwoko nipadua mu a ojo ho enye de yade basa ne bro no ye be detoxify nipadua no mu asroku yade abubu mu agu ho waye mre wo mpemu a na asikyire yade bi hawo sasabura na wa ani ho hawo sebi nemu yade betena so no wako ache hepatitis anase ulcer Brian Chen na yenhwew wate your number ye 0244 58 3859 and 0275 96 9414 obo akra for 4 me da say yo ejabo achemazi woton paint me ma wa ha wie me da se so ana no na me hira akra awra ye mra no ene adwuma itumi be hye wura no ama DNA ni de waye na emom se be ye wono a se enye wono a ne de enye ye ne ebeka ndi fa hye wadwen mu saa ena ye kɔ na ye kɔye na enye wono anso a de opebi a obeji afiri ho ene to fa hye wadwen mu saa eno ye wan afei wowura sania wo kan no de baabi me no ya adwen na baabi so me no nya adwen se ntini se wo si awura yi enkoye DNA no ne so koya ana DNA no unnim sania ye no ana DNA nye oba ne akwada na eyo be ma ne akwada na eye oba no kra de ye mfa hwe mfiri ne ho eno ane se
odi adanse yesa ampa yakoye eno na ye wono ne de na examples bi a yefa bia no eye bema no oni akwada no nti wonkoye a wo se wonkoye no wonkoye ne sei ana wo na wode charge na bo wo se won de wo se wono na nyam ana wo na wo se enyamia ndidie na wodidi adanse yesa enyamia eno ana wo se wo ye enti no ni awo ka ne de ho ne de me no wonya adwen ne sa ni enti no siesie wo ho se die ne no de obeye wo ye wie na se nya wo a de wo so pe no na so aye na emum se wono nkoye ne de mara no anye ntum sa se onimu a busa lawyer bia anaze obi a wonim edru ba bia ma no mu bidue bo titiriw ma wei we bronya ade ne wo kwaji o kanokure so won se wo se 25 as a wan no wo kwaji bronya ade se bronya ba amanfo fa ho SS fo no won wi wo mo wo kuru na wa seka wa kura na wa mu ho na aka se obekọ wo boyfriend ho akwaji bronya ade a wo de bewe o enti we eye enkai bomma bronya ye bayi emayiwa no monfantumo hofo eno na awure ya kwaji bronya ade a akofa ni sei oni awure wo so oni na jai ampa oni na jai ena afrefre number eno de ense hwe afa wo frɛ na wo se wo no ba besraw wo se wo frɛ na wo se wanwa mame no enti we ni kura so kekanse mbi kire yen se nya die ne ne ye ni da so a e kire se no ta ka se obe wo ma no nti no wo ko boss ye ba bi no wo na epe wo ba enti e wo se odi ko wie no na die ne nti e na de ye ntumi nka sa adwen no no de emam kopim se die ne ni besu no na wasoa wo hu hwa se me ko akoda ma de ate hwe ni akosie ene na wiewie wo se yo na nte enti se motena ho no mo na se mu ni boyfriend ya na aye dai ya je se boyfriend su tu ni weja ya eni na nsa eni na anu ananu de bi office de yi ena me ko no ho no na minim se de ya fe ebe wi ase wo se me ko ton jinjin kana me ko sia obi amina de ai adanu a mamuna tu nu akọwe enti emayo anu mo hwe mo hu se mo amu mu ho a ye mema no so mu mo every so ode hia mu no ho se oye ode hia se bia koa kora ho won fa so che no awura ba fefefe tuntum se tuntum ye nton nyankopon na de che si wo hu no wa wie SS nsuo enye JSS o yanka school a de obekoi ni ayi wo SS brofu kakra wo te ye ni onim de kakra no kora no ka betim de bibia pagya wa brabo hwede se wakofa aba na wa wo se ebe ye nim guase yi na no so ba bebo akire wabusu ya na so ma no mebo no a na be ye nim guase ne ha no enye fa de na ekọ akire na se waka asem na ntesa ama ne mra no mekai na akwa no owura no na adwen mu do otimi hihye adwuma ne saa no de apem no panyai na adi no hwese obusa ne se akwara no wo de beto hwan wo se o ma amia na pa wo se me de beto mi sister wo oba wanya mintra na on kasa me na mintu ni no wo se adwuma kanokora wo de kanokora bia ewom kire me abonde so for kra ye boa wo mo enti se fie anya bia ha me no ye bi pen we de me ne wonko a me nka nkire obi a enti no kra bia won bia ka na oba no me kra no se ntu ko yi ntimi me be ma ntimi fa oba be ma da na ba fa oba da na ye dey no won so ha se na me ko ye no me ko fa bo ebi na no si o se wa ko ba se na ada ebi no wo hihye adwuma no a no atro body pai no de awom na yi no na so na bo sa ayiwe ni de na emfa o wo ye ni nyina se de ya na wanye de na entwa good entwa ti recording o de yo ehu hia na so ni nyina ne se pani so woro twene woro na de kosi ani krenkampa bo na wie ya ne ame nda ye so na wie ya ne pitri ni nyina ne de ni de na koye eja kwa me na mami cha former assembly member never na no di assembly member no amango asedida ona bo babia obi am cha pa na Mr. so be honorable thing na say we nyina ne say na DNA no nyo ba na ye on papa na wo ni akora na mumu na ko DNA no na me bi say nyi say ya de bra first wo say wonyi na wo san che oba na say gugu so nyi say na wo say nya wo dia wo oba na ba be ka che say nyi say we no wo say nya mia oba obo go that's why na wo gugu so Mr. no onyo honorable thing na ye ntua nua ma no fo hwe na sabre yayi
obi so obi dan ma o ye say ya bi o enfangum na me be so say we so no use strategy okofa bibi wo bibi na o say enfangum ti be ma bi esa bi ni ho ben na o ja agum awie manka se me kai o na wa o ye na ka obi na first no wunya ko school yan sha obompo no na obo ho ban yan sha obo say ye do ko school no na obo ho ban na ya sha obo say ye do college na o mo ho ban na ka o fi ona bu fie ba ka de na se ka o ye u school do wanim o ko ye we akosi nti u ba that day na de chie de na se ka o ye ahobambo na ye he ahomambo aterema ho ye kya ayaresa ma kentema adai nti na wo nwini ko chire bi ena mi sister first na wo ba we no open arenda dawo nti no obo say wo ma me obo a so hu na che strategy odi nkuto do edon do pompo no se bi ka say wo ma me ko ekura won frɛ me me kura me ba o wa twafufu na ma to nkwan ni sure nti obeduru na we ni so kwa na wo san pe ga ne dada so ono ana so ane ho so ono na so ane man ko bonu fe yase o ono na so ane man ko bonu fe yase nti o akoi ma fino me ba yi hu no ena first no so ya ono bono ma ni bibidi nti na ma me ko buru nya ba afi de o san ko ya na 2000 ko o san ko o san mo ka sika o se ko mesende am o san de ma o sende na me sende wa sende she sende na me sende o san de ma o wa sende ama o san re ne kwa nti be se ono abo se yesem die ne die be ma na ye omra no o mesen koye so jiri hu di se no no a o meye o wi aka bia o pese ba ba ya bia o mo no nyi sika simple me support no me da say enti yese na wo ye assembly member ewo ensuta mango asidida what abaye yi kire se udin de Kwame Nti Henry Kwame Nti Kwame ye ne wakasa but ye a ye kan sebe enye ne ntokwaso eye no kore ene ye nyina ye hwehwe enti we wo mpa wo ho asem unim se de wo ka no na e no kore Kwame ye bra Nyankopon ya adomo a ya wade edi animu yi ewo fidua yi mu na wo de wonte wo ho asinti yenko ye die na nya wo ho na hu sanya wanya wa de opese o ye awura ni wo ka opese obobi abo se de ma me konfo obetua obegye ni sister nso wo ho na se ye wo de a eni ono nso de a ono nso abo ne yabu ni akakuriti ni ya de ama wo enti awura ya betwe owura na ba se ye twe no na antwe a ye de mra betwe no na afi waba akọ ya me hu wate good go shia we chire ho ena digital heba fo Nyankopon hira mo na mo di grow fine heba tonic no aba eduro wi eye pa se wo ye oba wo ye bema na wutie me nwa pese odi padua ne gina yie ma wa ya anonum grow fine na grow fine ye duro na ye wonum ato a ebe ye firi ho wo ye tititi wonsa na onan dura na dua wontumi na asore ya no pa no ayemre ebe ye firi ho issue bi a wo mansisi mu bia no oba wonso no mu a ebeboa wonyare na onum grow fine a e ma ho ye den oba Otec 1029Fm ha obenya grow fine bi ba bi eto no bi anso kona ko pebito ye cars ne nnamu wo hia no a ya tobi onti bibi ase afre yen wo 0244 596532 arafoni ade share Nyankopon hira yen ene eye dwada medidwumadie ni si ha na o me ensabo medi de Krobea na Yaw Asante Jataba engine room ohihye dwumadie eja kwa me ne obo ade akia me wote wonka wa wutie yenso Nyankopon hira o kwadwomo enso ne Esmond ebo ade kontentan ne so asem wedi ebesi bi ha no mo besat bi ene ma miti wa Nyankopon fa crazy yakramo Gabrim is up next.